Seesei deɛ ɛyɛ, ɛyɛ kakra kyɛn first no. Mo seesei deɛ ɛyɛ kyɛn fɛ. Yɛkɔɔ hɔ baeɛ no deɛ ɛyɛ kyɛn first no. Ɛyɛ kyɛn first no. Mpakyɛw ae. Nsuo no a egu no akɔ fam. Ɛɛ, first koraa na mekɔ toilet a na mogya, ɛfiri ɛno a ne deɛ menhu mogya no. Ebiem. Ebiem. Na ese ɔse papa yi sika no nso bɛgyae o, ɛno nso wopene so? Ɛhɔ deɛ maa sɛ obiara pere ne ti nti me me deɛ na mekɔ pere yɛ nti ɔno ne sikasɛm deɛ sesei ɛnyɛ m'asɛm biom ɛyɛ ɔno ara n'asɛm. Nti esei no compensation no ho asɛm ɛna yɛpɛ sɛ yɛne wo ka. Aberanteɛ yi kwan a ɔde wo afa so no ɛyɛ kwan bɔne. Wobɛgye no sɛn? Maa mɛgye one billion. Ɛda maa so biribi yɛ wo. Wobɛgye no sɛn? Mɛgye no one Yɛ tiri billion. ho atutu. Wode ka sɛm papa ne yɛtie. Wobɛgye no one Mampakyɛ billion. deɛ mɛgye ano no. 300 million a kɔn de ma wo no afei de 1 billion Sɛ abɛgye. nkotua nti mekɔdaeɛ no deɛ mesumiiɛ ka kyerɛɛ me no 1 billion mente so maa. Na obɛnya ama wo. Obɛnya. Ɔbɛba kɔpɛ bosea. Sɛ ne sika ne nsa nwie bi. Eti anaa Abrampa mo kan sika no ho asɛm wɔ papa no hɔ sɛ compensation no. Papa no kaa sɛ adeɛ bi a awuraa yi akoma pɛ biara no, mma papa yi nyɛ n'adwene sɛ ɔmfa Ɔmfa ma no. Ɛfiri sɛ ɔde rema na ɛrefiri ne mu no. Na ɔno papa no nso koraa ɛsɛ yɛkye no. Nea woyɛɛ yei sɛ wobɛkum nipa. Ei! Na Abrampa. Honhom mu asɛm no yɛnka no kɔɔto o. Nti ka ɔwuiɛ a nka wawu just like that. Yɛnka no kɔɔto. Sɛ ɔyɛ ma obi de honhom sɛ ɔbɛku ama lady, kɔɔto biara ntumi mfrɛ wo sɛ adɛn na wakɔbɔ dua anaasɛ wode no akɔ aduro so akɔku no. Nti papa no deɛ ɔno ɔte hɔ so wantwe tuo antwe sekan deɛ, wode no kɔ kɔɔto anaa prosekyi na ɛnyɛ yie. Sɛ bi a ɛyɛ kɛ no ɔtwe tuo anaa ɔde sekan anaa agyan bi di awu ma mogya sɔne gu n'asɔneɛ so ɔdeɛ a, Nurse, wayɛ n'adwene sɛ nnipa ara na ɔbɛkum wɔn. Wei nso deɛ ɔte hɔ na aberanteɛ no aba sɛ ɔno ɔrepɛ sika. Antwe agyan, antwe sekan. Nti papa no deɛ wokye no wɔ saa Asabea ne Thomas nsɛnsɛm yi ho a, ɔno deɛ ɔte n'abi bɛ ne Enti baabi. sɛ Asabea wannya sika yi amma wo a, ɛdeɛn na ɛbɛsie? Ɛno deɛ sɛ ɔne ne kɔmfoɔ no asɛm. Mallam no. Aane, ɔne Mallam no ntam asɛm. Na adɔ so wanya sika no ama a na ade korɔ ne ne ho ntɔ no. Na wo dua no a nso kɔbɔɔ no asieeɛ no wobɛyɛ dɛn no sɛ sɛ wosane o ne aduro yi deɛ anaa wasane. Ma mpakyɛ dabi Wotwɛn ɛno sɛ yɛka sɛ nka ewie biaa. Eti wogye sika no wie ansa? Aha megye wie a wantua deɛ a sɛ mete hɔ. Ei nsɛm gu hɔ o na ka ne ka. Ei! My lady nyɛ asɛm ketewa. Na Abrampa kuro bɛn so na mokɔɛ no? Nkɔkɔɔ nkura no bi ase. Nkura no bi ase. Sɛ yɛde din no to dwa nnɛ ɛbi gye phone no obi anna. Meka no koraa kyerɛ. Ah Ghanafoɔ deɛ pɛ muso. Sɛ ɔfata number. Bɛ kyɛ sɛ nnɛ koraa mpo nnɛ nnɛ. So wahu? Nti ɛnneɛ yɛde to dwa deɛ ne ma nam na ɛsɛ advert kɛseɛ ne ayɛ ama no no. Ɔno nso wamma yɛ sika biara sɛ bɛbɔ dawuro. Wamma yɛ kaprɛ sɛ yɛmfa mɛbɔ dawuro. Nneɛma ɔgye yɛ koraa mfi sɛ bi ɔbɛma me bɛsi sika koraa nso. Wamma wo. Wamma me hu. Asaabe asɔleɛ na ayi. Thomas ntena ase teresom wura. Papa, teresom papa. Ɛna deɛ asɛ ne mu ayɛ den kakra na ano deɛ na nyɛ. Na deɛ asɛ ne ho yɛ. Hey, wadi amia o. Yɛ ano apagya ati kakra. Why? Ɛyɛ tɔ me ma hɛ. Na ho yɛ. Yɛ ano ama no so kakra ma yɛ. Yo, ɛmi sɛ n'ano asɛm yi mo de bɛda yi. Na fi sɛ mokɔ dane nneɛma yi sɛ na onipadua mu teɛ. Mami wei deɛ mɛda mo ase. Na mɛfa akwanya wei so na masrɛ bɔnefakyɛ. Mfomsoɔ bi anaa kasa bi a maka a Ah, mad ɛtia obiara no, madness people. mesrɛ mo sɛ, Hey! mesrɛ mo sɛ mode bɛkyɛ me. Ah. Ɛna aseda nkɔma Nyankopɔn, ɛna aseda nkɔma papa yi a ɔte me nsa bonkum so yi. In fact, waboa me. Ɛgya ɛyɛ Nana Brampa. Mpakyɛ ɛ, waboa me Yo, paa. ɔno deɛ ɛba bosomsɛm ne nneɛma saa deɛ a, ɔdi mu akotene o. Akolodi kura nkɔ no bɛkɔ. Mm. Waboa me mami me yɛfiri ha kɔɛ no na ɛnyɛ easy ma me na me ho kyere me paa nti ɛma me yɛɛ sɛ daabi da ne da nyina me frɛ no ka kyerɛ no sɛ mesrɛ no baabi a na mekɔ no menhu me ho yie nti ɛma ɔmaa me da. hyɛɛ me na sɛ da wei deɛ. Ɔbɛba. Ɔbɛba. Ama makɔ. Nokorɛ. Nti yɛduu hɔ no nso no, ampa ho ɔbaeɛ ma yɛn nyinaa yɛɛ dɛn, yɛtuu anamɔn kɔɔ baabi a yɛkɔeɛ. Ama deɛ ɛwɔ sɛ papa no yɛ ma yɛn, Mallam no yɛ ma yɛn wɔ hɔ biara no yɛyɛe. Akwankyerɛ biara a ɛwɔ sɛ yɛyɛ no, yɛsan de ba fie biara nso, nokorɛ ni, ɛno nso yɛde baa fie bɛyɛeɛ. Na megye di sɛ nka yɛantu saa anamɔn no deɛ a. Nka wobɛwu. Nka mummy nka mewu. Waa na ahwɛ onipadua no mu a na owu abɛn o. Na nneɛma nkɔ yie. Nti yɛwie biribiara wɔ hɔ na yɛbaa fie no mummy ɛyɛ ɔbaa sabea. Mɛtumi aka sɛ sɛ ɛnyɛ biribi a papa no de maa me ma medwareeɛ a nka ebia nka ne kunu no bɛkum me. Ei! Samaa no baa wo so. Ɔbaa me so adaeɛso mu. Daeɛso mu. Mokɔɔ Mallam no hɔ baeɛ no, ɔmaa wo biribi bɛdwaree. Ɔmaa me biribi bɛdwaree fie because nsɛm a ɔno no ka kyerɛɛ me no sɛ nka mabɛn owuo. Mallam no. Mallam no asɛm a ɔka kyerɛɛ me no no, ɔse nka mabɛn owuo but ɛnam nneɛma a ɔde maa me dwareeɛ no nti. Me deɛ mente aseɛ ne sɛ, Mallam no, ɔno na ɔyɛ adeɛ maa wo sɛ pɛ sika. Enti na ɔnim sɛ adeɛ no ɛbɛtumi aku no? Anaa na ɔnim sɛ, ɛ, ɛ, kyɛ sɛ adeɛ no mente deɛ ɔte ase. Te ɛte yi. Ei! Asase yi so tumi bi kyene tumi bi. Ah, woahu no saa de a. Mennim how a ɔbaa Asabea faa so kaa ne nsɛm but Nyame adom ɛnam biribiara nso wɔ n'akyiwadeɛ wɔ asase yi so. Adeɛ a mede kaa me nipadua no nti no, ɔbaa n'abufuo mu ne n'asefoɔ. Daeɛ mu. Daeɛ mu. Ɛde, ɛyi sɛn na na ɛteɛ? Kyerɛ yɛn mu kakra. Mummy, meda hɔ na akɔyɛ sɛ m'ani kum na meyɛ saa deɛ a mɛda na mennidiiɛ mpo saa deɛ a mɛda kakra nti m'ani kataeɛ na mese meda nti kwansima mennim minute no deɛ mehu ara sɛ papa no aba a. W'adamfo yi sɛ saa bia kun yi mu anyɛ w'adamfo a Nyɛ ɔyɛ m'adamfo. Ah waba wo so. Waba kwansim aba mummy sekan yi ekuta no a ɔde aba Brantan me so. Sɛ aga wo nso a. Asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ wɔ ne yere sufrɛ nyinaa watie, na ɔno nso ɔda a ɔnna. Nti mmerɛ no adu sɛ ɔno no bɛfa me ma mekɔ ne nkyɛn. Nti daeɛso mebisaa no sɛ, merekɔ he? Na meka ne sɛ, deɛ ɔsi biara no, maka nokorɛ. Nti. Saa maa twinkyina twintwan o. Nti deɛ mehu yɛ ne sɛ papa no deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ me biara no na ɛntumi nyɛ me. Asɛm a ɔka kyerɛ me daadaeɛ mu ne sɛ me Nyame na agye me sɛ yɛakɔ na biribi asi. Ɛnyɛ saa deɛ anka ɛnɛ deɛ. Ka wawie yɛ ano no. Hey, madness people. Yoo agya tɔ me yɛda awurade ase nti wode toto time a na mo nkɔ yɛ amammerɛ no ne nnɛ no a deɛ he na wo apɔmuden no woatumi sɛ emu yɛ. Mɛtumi aka sɛ sisi adeɛ ɛyɛ sene ɛkane no. Ɛɛ na ano deɛ sɛ na wontumi kura ntena ase ɛsɛ deɛ ɛyɛ na 1 billion na ɔso ɔgye wo no ɛ. Ɛna mɔmi meka bɛsi asɛm so sɛ sɛbe na akɔyɛ sɛ ne yɛwɔ asɔneɛ no so nti no mema ntumi ampa na kyɛw. Anaasɛ mantumi ampata no sɛ nka ɔnte so, na menim sɛ ɛyɛ dɛn ara a, yɛbɛba ha. Sɛdeɛ mode gyina mu a motaa yɛn akyi ma biribiara yɛ nkonimdie no, yɛsrɛ mo sɛ, seesei ara na mɛsrɛ mo sɛ mede dwantoa asi me ho aponakyɛw sɛ saa sika no deɛ ɔnte so ma me. Mesrɛ no. Sɛ meka sɛ menya a, ma me na meboa. Mesrɛ no sɛ saa sika no deɛ. One billion no wonnya. Mesrɛ no, anidie mu. Na nka sɛn na wobɛnya? Ampa sɔre na ɔmɛtra asabea no mɛtra na yɛnhwɛ sɛ deɛ banta no bɛkɔ because sɛ sɛ wɔbɛte ne suo so ɔmɛtra ei ɔba asabea ɛgye awiewie 1 billion ei mmarima ehunu amane o mm ah ka na bra ɛgya tɔ me na nka wo sɛn na nka wobɛnya de ama no. Me sisiei deɛ mpo meka sɛ 50 million kɔ menya ama no a na matwa mo Ah! Mummy papa yi ni. Na nyɛ na mo kaa sɛ nka mɛma no 300 million no. Mummy papa yi ni ɛka de yɛabɔ bi wɔ asɔneɛ so mabɔ ka bebree ɔno ara di adanseɛ nso mesrɛ no ahummɔborɔ kwan so. Enti sɛn na wobɛnya ma no? Mummy sisiei deɛ nka mesrɛ no sɛ n'anim anim yɛ adeɛ nka ɔnsɔ 3000. Asabea, 20 na wɔn de maa wɔn sɛ ɔde wɔn adeɛ maa wɔn. Ɔsi wɔn maa 3000 aka ho. No no, Papa Thomas wɔ no ɔne ne yere Gloria no wɔn nyɛ serious wɔ abrabɔ mu. Mente so Quincy koraa Gloria nsɛm a ɔka nyinaa me me ti o Quincy koraa mente so. 1 billion no nte so. Mente so Quincy koraa. Tɔme, edua yi hyɛ mu ɔne deɛ ɔnane yɛ o, anaa awura fi. Menim ba seesei a no asɛm a yɛreka no ɛnyɛ me yere na ne ho akyere no. Na adɛn na wɔn ba na ɔbaa na ɔbaa Samson no wɔn deɛ wɔn no ta fie na wɔtie etie wɔn nso na ade bɛrima ekɔ hɔ. Asabea mesrɛ wo na nipa de. Mente so. Sɛ Gloria se meka sɛ bɛgye 50 pesos koraa a ɔma ne kun ntua. Ɛno deɛ asɛm abɛtwam nanso asɛm ba ato bo ase. Ɛnora yi ara asɛm na meka yi. Ɛnora bɛn na ɔkaa de. Ɔkyerɛ me. Na efrɛ wɔn kurom hɔ. Ei tɔme wo yere nso ɔkasa o. Wo yere yɛ ɔsaka papa. Ei ɔsaka. Wo yere Gloria yi a ne nan keka bɔm so odwan nan yi. Ɔsaka. Wɔn asɛm a ɔsa akɔtwe aba. Wo di n'akyi ɔbɛku o. Yo, me nsa kyapɔ deɛ to te ho. Sɔfo Maame, mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Medi medi kan da Onyankopɔn ase, na aseda a ɛyɛ a ɛtɔ so no ɛyɛ wo Sɔfo Maame wo dea. Efisɛ sɛ nka ɛnyɛ wo ɛna Nyame nam wo so ma wosii gyinaeɛ a, Nka ebia anka yɛante asɛm papa. Nti Onyankopɔn wɔnhyira wo paa. Na owura yi nso metu no fo sɛ asɛm biara a wo sɔfo maame wobɛka wɔ ha sei ama no awie pɛyɛ no wɔnye ntom. Sɔfo maame, nea yɛn nyinaa yɛnim a yɛteeɛ a yɛ a yɛahu Asɔreyɛ so a yɛ a wɔ wɔ ka nyinaa no, Onyankopɔn na yɛda no aseɛ. Ebia anka wɔnte ase. Sɔfo maame, na na wobisa asɛm bi, sɛbe wɔn na ɛkɔɔ bea no so ɛna wɔn yɛɛ amammerɛ sɛ ne sika bɛba. Na mmom wo sɔfo maame no, asɛmba no a wosɔɔ mu a Nyankopɔn tumi wɔ mu a yɛ a wokasaeɛ no na ɛdwoo ne sika ne ne biribiara ano. A sika no, metaa kae sɛ ɛnyɛ adwuma bio, na mpeneampa wo nso wode too so na anyɛ adwuma. Seesei sɛ ɔte ase ka sɛ wonyɛ sika no a ababaa yi reka no a, me mmom deɛ, me ne no nyɛ adwene. Ewiase, w'ano kasa, sɛdeɛ wobɛka no, wode bɛsi sɔfo maame soɔ, na w'apae mu aka no, ɛno na obi bɛtumi aka bi ama wo. Na sɛbe ɔbaa ɔbaa yi a yɛ a woware no yi, ɔno ara na epia wo de wo kɔhwɛɛ nkwa yi. Ɔno kura sɛ ɛɛ fɛn sɛ ɛna ɔpɛ sɛ ɔwotɔ wo anaasɛ owura, wo yere pɛ sɛ fɛn sɛ oku wɔ. Enti nea mepɛ sɛ mesrɛ wo ne sɛ, sɛnea sɔfo maame yi bisaa woɔ no, sɛn na wobɛnya no? Ɛnka asɛm 30 million deɛ wate mma bi da. obi bo mfu. 30 sika na 300 no a na woka no na wo nso so wote wote hɔ no a na wotwa mpoa no sɛ wo ahia no sika na wɔpɛ a wɔnka na fa ma no no ɛno na waka no ɛnneɛ wo ankasa ne wohu wɔ ani soɔ no ɛnkɔdaeɛ o firi sɛ nna no nso no wɔnkɔɔ hɔ nom ɛnkɔdane ɛnkɔdaneeɛ Kramoni no deɛ wayɛ ne biribiara wie wo sika na ɛmma bio mu na mmom no anso ɛhɔ nom deɛ no deɛ ada no mekaa bi sɛ me mekɔ me maame na so biribi sii saa nti wɔnkɔ dane yɛ nti owura neɛ meka ne sɛ pɛ kasa papa bi ka kyerɛ sɔfo maame na sɔfo maame nyina so na wɔnka bi mma wo na na nea wokeka ka ne deɛ yɛbɔ bosea de yɛ adeɛ sɛ wawu a yɛyɛ wɔ yie a one billion no ebe ebedu because n'ano a ɛyɛ a m'abusuapɛni wu yɛ yɛkɔ yɛ na yie twam one billion ebedu me no nka bi ma wo na pɛ sika yɛ a akwadaa yi ɛbo ɛbo bɛdwoɔ anyɛ saa deɛ a saman bɛsan aba wo so me nwurawura wo ɛfiri sɛ wɔn kɔnkɔ dae ɛna papa no nso kaa sɛ ɛɛ kramoni no kaa sɛ nea ababaa yi ɛbɛka biara no fa ma no ɛno na ɛbɛma ɛfrɛ sɛ biribi awie pɛyɛ nti nka sɛ mema no 30 ne ade ade it's insulting because wode ne nkwa adi agorɔ metra ase kaa sɛ nea wayɛ no ababaa yi yɛankɔ baabi hɔ no a ɔbɛwu wokɔɛ no so yɛka ne nyinaa nti owura sɔfo maame wada roma nea ɔde bɛto anim no a yɛ a ɛbɛsɔ ani no na kyerɛ sɛ nka yɛ so yɛasɔ bi meda ase awurade nhyira wo paa yo Eh, Tommy tena ne sei na eh, ɔfa Dawudu ntra ase owie a sɛ ɛwɔ ne abrampa nso abɛtena nte ho na afei yɛsi gyinaeɛ no korakorakora one billion de asabe ate so ɛdeɛ bɛnko ei asɛm ni a wayi w'ani ato nkyɛn koraa nti one billion ɔkɔfa ne he. Ɔfa Dawudu. Medase my lady na yɛnkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Na wo deɛ baa hospital yɛde nkyɛ firi asoɛ ɛma baabi a wohwɛ yɛ biara no apomuden ho nkyerɛkyerɛ ɛna yɛbɛyɛ. Nso. Ɛsan sɛ yɛkasa sisi a no baabi a wo biara no obi wɔ hɔ a dwumadie no ani gye ho paa but yareɛ nti ɔtie a aba a ɛsɛ sɛ ɔfa wɔ mu no na akɔyɛ nsɛm pii nti na wo deɛ baa hospital sɛ kɔ akoma to yam sɛdeɛ da biara yɛka kyerɛ mo no yɛ hospital no wɔ Kumasi Ɛdweso Krapa, yɛwɔ Old Metro FM building no mu a. Nti baabi a wohwɛ firi biara wɔ Ghana ha, wode fa car bɛsi Kumasi na foro Ɛdweso car, ka kyerɛ mate anaa driver sɛ wobɛsi wɔ Krapa Metro FM. Doctor Dawood yɛ adwuma Dwoɔda kɔsi Memenda, Kwasieda nko ara na yɛnyɛ adwuma. Nti yareɛ biara a ɛreha wo, aniyareɛ deɛ yɛnhwɛ. Nti baabi a wowɔ biara no na wahyɛ no nso de ama yɛn. Mo a mohwɛ TV no, nnuro yi da screen no so, Dawood ointment ne ne capsules. Mesrɛ wo nya ntɔɔ bi a, over the counter herbal shop baabi ɛbɛn wo ointment. Aduro yi yɛ adwuma a yɛdi ho adanseɛ a ɛnwie. Agye sɛ wo a wontɔɔ bi na wonhu deɛ ɛyɛ. Ointment yi a ɛda screen no so no, ɛno yɛ nnompe mu adwuma. Sɛ obi a ɔte yaw wɔ ne nnompe mu. Obi wɔ hɔ a adwuma a ɔyɛ, ɔpɔn adwuma sei na ɔkɔduru fie a, ne kasɛe mu tumi we no, ɛdwan no sɛ mako, ɛtutu no ara sɛ yɛbu ne kasɛe no mu. Mesrɛ wo, tɔ Dawood ointment yi a ɛda screen yi so a worehwɛ yi ara, ɛrebɛsi m'anim yi, na tɔ ne topaeɛ no ka ho, 360 capsules nie, wode tɔ no mmienu. Mɛntɔ ointment yi nnya capsules no. Ɛyɛ adwuma bom. Fa ointment no sra baabi a wote yaw no anɔpa ne anwummere, na nom capsules no anɔpa. Pɛ aduane bi di, na yi mmiɛnsa nom. Nom mmiɛnsa anɔpa, na nom mmiɛnsa anwummere. Wo ara wobɛfrɛ adi adanseɛ. Obi deɛ ne kotodwe, sasaborɔ ama obi nam a sɛdeɛ ne kotodwe no keka bom saa. Ɛnnora yɛkɔyɛɛ program wɔ Kwawu ne ne mpɔtam. Yɛ maame bi frɛɛ yɛ firi Obu. Ɔse doctor na me hwɛ mo wɔ TV so paa na first me kotodwe no me nam sei anaasɛ ɛduru baabi a me kotodwe no ayɛ sɛ koraa na ɛda so no na ayɛ sɛ yɛyi ɛtwitwi so saa doctor yɛ a na ɛyɛ me ya enti me nam a na me kura pɔma enti madamfo bi na ɛkaa waduro ho asɛm kyerɛɛ me mekɔtɔɔ bi wɔ Nkɔkɔɔ mo a mowɔ Kwawu ne ne mpɔtam nyinaa wokɔ Nkɔkɔɔ anaasɛ wowɔ Kwawu a pharmacy bi ɛbɛn wo Wobɛnya bi anaa herbal shop. Maame no se ɔtɔɔ ointment no baako na ɔtɔɔ capsules yi baako. Ɔfrɛɛ nnura a ɔse doctor Nyame nhyira wo. Me nan no a menam a na me kotodwe no ɛyɛ kokorɔ koraa ayɛ sɛ yɛyi afiri mu na emu yɛ me ya, emu we me no, mede ointment no sraa so nom tɔ paeɛ no, agyae. Seesei metumi nante kama, foro bepɔ kɔ baabi a mɛkɔ biara, memfa pɔma. Enti baabi a wohwɛ yei, maame, ɛwom sɛ nnipa renyini a na nneɛma bebree sesa wɔ nipadua mu, But yareɛ no bi wɔ hɔ a nka sɛ wode ɛno ara bɛkɔ wuo. Obi wɔ hɔ a yareɛ bi wɔ hɔ a wonya ano aduru a ɛbɛboa wo, wobɛnya wo Ɛnnɛ adagyeɛ nni hɔ. Wode w'ani bɛto wo ba bi so, wo nana bi so sɛ ebia baabi a wokɔ biara ɔbɛkura wo pɔma. Bɛduru baabi nso no na ɔno nso ebia adwuma de no akɔpue baabi. Nti nneɛma no bi wɔ hɔ a yɛn ara yɛbɛtumi akeka yɛn ho ayɛ. Dawood ointment ne ne to pae. Mese sasaboro ama obi kotodwe taa ho no. Wo deɛ no ɛduru baabi a ɛhono a na yɛde adeɛ akyere. Yɛkɔɔ Sampa, yɛkyea Sampafoɔ nyinaa. Man bi se, man bi na na ɛkyere ne nan, ne kotodwe no. Ɔse, Doctor, na ɛba sei na ɔkyere a, m'ano dam, mesu sɛ akwadaa. Wo ba no yɛayere me ne yɛrekyekyere me nan no a, sasaborɔ. Ɛduru baabi a kyerɛ sɛ, mekɔ kɛtɛ so a, mɛsu saa anadwo, ɛfiri bɛyɛ 12, 1 rekɔ, ɛna mete saa yaw no. Menyaa wo capsules ne ointment no bi, aseda nka Nyame sɛ ɛnnɛ adwo me fɔmm. Kɔtɔ Dawood ointment ne ne topae. Sasabra ma obi nan no ɔnam a sɛbi asɛ ɔyɛ ananta but ɔnyɛ ananta. Ɔnam a wobɛhu sɛ ɛkeka bɔ mu saa. Ne nan no baako ɔtia so den a na ayɛ sɛ awɔ no ayɛ sɛ dompe bi hyɛ mu a awɔ no. Tɔ Dawood. Wo deɛ fa ointment no twitwi baabi a wote saa yaw no. Ɛyaw no a wote no, fa ointment no twitwi anɔpa ne anwummerɛ, na nom topaeɛ no, yi mmiɛnsa nom, anwummerɛ anom mmiɛnsa. Wo nan no mu bɛdwo wo fɔmm. Doctor number no gu screen no ase. Nti sɛ bi a woretie na ɛnyɛ TV na worehwɛ a, Doctor Dawood numbers a ɔde yɛ adwuma yɛ 0244 88 64 37, 0244 88 64 37 anaa 0201 68 17 17, 0201 68 17 17. Wofrɛ a dɔkta ne wo bɛkasa. Wo deɛ no wo sɛ ɛyɛ sisi yareɛ. Wo sisi no ɔse dɔkta manom nnuro bebree. Aduro bi a obiara bɛkyerɛ me a na mɛte nka wɔ TV so na makɔtɔ bi. Sɛ woanom sisi yareɛ nnuro a na ɛnkɔ a, mesrɛ wo Dawood ointment ne ne topaeɛ no. Mese Ghana baabi a wohwɛ so bi a ɛbɛn wo. Sɛ ɛyɛ over the counter a ebi frɛ no drug store akɔ hɔ. Ɛyɛ herbal shop a wokɔ a bɔ din sɛ wopɛ Dawood ointment ne ne topaeɛ. Tɔ ointment ne ne topaeɛ, wo sisi no ɛyɛ wo ya no. Wonim tua a, anwummerɛ worebɛda a, pɛ asaawa na te kakra hyɛ hɔ. Ɛbɛbɔ wo dedɛɛdɛɛ nkakrakra na fa ointment no bi srɛsrɛ wo sisi akyi na nom topaeɛ no mmiɛnsa anɔpa ne anwummerɛ sɛdeɛ makyerɛ wo no. Wo sisi no, ɛberɛ tiawaa bi mu, wobɛhu sɛ wo sisi no mu bɛdwo fɔmm. Sisi yareɛ ama obi nam ano wakyea. Ɔnam sei na wohu no a, ayɛ sɛ obi a wadi mfeɛ bebree but ɔnyini nnuru baabiara. Mekae sɛ woman bi ka asɛm, ɔse doctor, me sisi no nti ɛduru baabi na mehyia obi na mekyea no a, metumi hu sɛ asomasi bɛtumi awo me. Ɔse yee maame, deɛ ni a anaasɛ duawia. Obi wɔ hɔ a wɔhwɛ yɛ sisi a sisi yareɛ nti ama obi nim sɛ maame yi wanyini ara nso wanyini nnuru baabiara. Kɔtɔ dawud ointment ne ne to pae no. Fa srɛsrɛ, fa ointment no srɛsrɛ baabi a wote yaw sisie no anɔpa ne anwummere na nom to pae no. Metena ase kakra bi a na me sisi mu hyehye me, ebia na ɛyɛ kuru. Adwuma a woyɛ, wotaa tena ase kyɛ. Enti ama kuru aba wo sisi mu. Obi deɛ no koraa no, sɛbe woredidi afakyɛ ma ɛduru baabi a ɔkɔ private koraa ɔhu sɛ asɛ mogya kakra wɔ mu. Ne sisi no, ɛyɛ no ya. Tɔ Dawood ointment, sɛ ɔyɛ ɔbaa anaasɛ barima, tɔ topaeɛ bi ɛne ointment yi a ɛda screen yi so. Fa ointment no srɛsrɛ na nom topaeɛ no. Wo sisi mu bɛdwo wo fɔmm. Ɔda sɔre a ɔsɛ me honam nyinaa yɛ me ya. Adwumaden bi a woyɛ biara no, Dawood ointment ne na ɛtɔ paeɛ. Woyɛ mason, woyɛ driver ni, woyɛ carpenter, ebi a na wopam nneɛma, woyɛ fashion designer, baabi a wohwɛ ɛfiri biara no, kɔtɔ Dawood ointment ne na ɛtɔ paeɛ no. Fa sra anɔpa ne anwummerɛ. Wopɔn adwuma a, woadware awie no, tɔ ointment no sra na nom tɔ paeɛ no bi. Wotɔ hɔ a, wobɛda nnahɔɔ kama. Yɛrekasa yi sei ara nso no, obi wɔ hɔ a pɔmpɔ abɔ no ɛmpae. Dawood ointment n'adwuma baako no no, sɛ adeɛ bɛhono obi baabi, anaa wo nan no woda sɔre yɛ wo nsa baabi yɛ wo ya. Sɛ aduro yi bi, ointment no, fa tare so anaa fa sra so na wode gyaa no ma ɛno ara nyɛ n'adwuma. Ɛbɛwura dompe no mu. Pains no a wote no, Ɛbɛfiri hɔ ama wayɛ free. Obi a ne nan pɔ no so, ɛduru baabi a ɛwɔ no sei a ɔhyɛ mpaboa a ɛtoa hɔ a, yɛn nuanom mmaa no experience saa adeɛ no. Kɔtɔ Dawood ointment ne ne tɔ paeɛ no, na wo ara wobɛfrɛ adi adanseɛ. W'akyi kasɛɛ yɛ wo ya. Ɔbɔ ne mu ase koraa a ɔntumi. Kɔnɔngo, yɛkyea Kɔnɔngo, yɛn maame bi kɔtɔ aduro yi bi wɔ Kɔnɔngo, Paulina A. Sarpong hɔ. Ɔfrɛɛ, ɔse, Doctor, papa bi a ɔyɛ store na ɛkyerɛɛ me, na merekɔtɔ adeɛ, na me mu no sɛdeɛ na masi ayɛ no obisaa sɛ, maame deɛ na ayɛ wo? Ɛna mese me mu o, mentumi ntene me mu, metene me mu a m'akyi ɛyɛ me ya. Ɛna ɔkyerɛɛ me sɛ menkɔtɔ aduro no bi, Dawood ointment ne ne capsules. Maame no anum toom, ɔse doctor, sisi a papa no me, aberɛ biara meka m'ayaresa na mebɔ wo din a mebɔ papa no din. Obi a wontumi ntene wo mu, W'akyi kasɛe anaasɛ wo mu yɛ wo ya, wonam a sɛbi na woako a, kɔtɔ Dawood ointment ne ne capsules no na nom to pae no bi, wo mu bɛtene kama. Ɛnɛ yɛ maame no atene wɔ Kɔnɔngo. Capsules ɛnyɛ mma ɔbaa a ɔnyem. Ɛnsɛ sapemfoɔ nom. Ɛnyɛ mma ɔbaa a woma akwadaa nofoɔ. Ɛna afei akwadaa a wɔnnii 13 years. Ɛfiri 14 years rekɔ biara ɔbaa o barima o wotumi nom Dawo 360 capsules. Ɛyɛ ma ɔbaa ne barima. Ointment no nso deɛ ɔbaa bi a ɛyɛ wo ya biara fa sra. Yɛn number no bio ɛyɛ 0244 88 64 37, 0244 88 64 37, Dawood Herbal Hospital rekae wo sɛ yɛgu so reyɛ adwumaden. Mesrɛ wo, yareɛ ahodoɔ a ɛreha wo. Obi wɔ a yareɛ a ɛha no wɔde ahyɛ sɛ ɛyɛ honhom mu. Honhom mu yɛ adwuma alright but honhom no aka nipadua no. Enti woyɛ honhom mu deɛ no na wosɛ nipadua no nso yareɛ. Yareɛ no ama woakyi abrɛ. Ɛyɛ stroke. Yɛde wo akɔ hospitals bebree. Dawood Herbal Hospital sɛ me yɛmfa wo mmra. Daddy sɛ wo fa. Wa paralyse koraa, ɔda faako, wokɔ a wobisa no asɛm a ɔhwɛ w'anim sɛ yi a, ɔntumi nkasa. Sɛbi ɔpɛ sɛ ɔka biribi but wotumi hu sɛ kɛtrɛma no mu ayɛ no du. Stroke, fa no bra Dawood Herbal Hospital. Doctor Dawood wɔ hɔ, Doctor Kassim, Nyame nam yɛ so, ɔse dua ma ayaresa. Yɛde abibiduro kann na ɛbɛhwɛ no. Ebia na ne deɛ no stroke no wada dan mu akyɛ. Ɛnka sɛ baabi a dadeɛ aduru yi deɛ, yɛhwɛ sɛ ɔbɛkɔ na yɛayɛ no ayie. Nnipa wu a ɛka wɔ hɔ paa. Ɛna nnipa te ase a mfasoɔ wɔ no so. Ɛsan sɛ nnipa biara wɔ nkaeɛ. Nti bɔ mmɔden ara nka sɛ deɛ aduru no yɛabɔ ka. Fa no bra. Da wo deɛ ba hospital. Nyame nam yɛ so ɔbɛsɔre. Stroke no, ɛyɛ pressure, mogya borosoɔ. anaa asikyire yadeɛ. Seesei a woyi nnipa du gyina nkyɛn na wo screeni wɔn a, at least anaasɛ at most bɛyɛ nnipa seven, six or seven ɛwɔ pressure ne diabetes. Ɛyɛ normal because kane no sɛdeɛ ne yɛdidie ne yɛnom ne yɛn ahokeka teɛ no, ɛnnɛ ɛnte saa. First no yɛn maame anaa yɛn nananom bɛtumi atwa kwan foforɔ so ɔmfa kaa. Ɛnnɛ exercise koraa ɛho ɔden sɛ yɛbɛyɛ. Enti pressure, mogyaborosoɔ ne asikyire yadeɛ ɛyɛ normal. Susu dwen ho, ɛnka sɛ ɛno na ɛde wo bɛkɔ wuo. Dawood Herbal Hospital se tu anamɔn bra na woba a biribiara bɛyɛ kama. Woatu anamɔn ankɔ yie a, Doctor Dawood se bra. Ɛnam yareɛ ayɛ wo, ɔbaa anaasɛ barima. Guys no taa frɛ bisa, Doctor, me barima no afon ayɛ ketekete, mesrɛ wo, ɛmma sɛ wopɛ barima duro, ba bra na yɛnhwehwɛ mu deɛ nti a aba saa, sɛ ɛyɛ syphilis, gonorrhea, ne nyinaa Doctor Dawood bɛ treat. Ɛberɛ no ayɛ be, enti yɛn numbers no gu screen no ase. Bɔ mmɔden ara sɛ yɛn numbers no wobɛfrɛ. Hospital no wɔ Kumasi, Adwoso Krapa. Yɛwɔ Old Metro FM building no mu, yɛbɛn Krapa Guai filling station. Doctor number yɛ 0244 88 64 37, 0244 88 64 37. Dawood Herbal Center, ɔse dua ma ayaresa. My lady, Nyame nhyira, ndaase pii. Yɛda ase anua. Yo, bakyɛ abusuafoɔ mo ntra ase ne nkoa mu bere kɔ. Hey, nsɛm gu hɔ. 1 billion. Yo, maame sɛ watontom. Maame da ase. Yɛda atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nso ase. Easy. Na asɛm wei no a asi no wɔ ho. Ɛnwom bi da m'akoma so anka yɛnto ma wɔfatɔme. Ae, amane a mahunu nti memfa m'abrabɔ nto kyakya o. Ae, Mark Abraham. Ae, sei no, saa nnwom no na ɛwɔ sɛ nka yɛtumi hyɛ da bɔ ma no. Yo. Wɔhu sɛ yɛ a yɛne yɛtaa tu fo bi sɛ barima biara ntie ne yere. Nanso yɛhwɛ mu a afotuo a ne yere de maa no no, Amoa no. amoa no. Sɛ na anka Bible mu asɛm na anka ne yere no reka akyerɛ a, anka ɔmfa da. Asɔre asɛm na ɔreka akyerɛ a, anka ɔmfa da. Ɔde wo yɛ dɛn? Wei yɛ sika kwan. Ani asi wo so. Waka n'ano atom akɔ kodɛɛ. Na Nyame a ɔgyee no ne sɛ asɛm no baa hɔ. Na anka asɛm wei paa ma ɛnyɛ Asɛm no a ɛda hɔ saa no, ɛhu. Yɛn nyinaa yɛnhwɛ saa asɛm yi ne yɛmfa bi mfa mfiri mu because menhu nea ɛbɛma nipa ani so, ɛbɛba nipa tirim a ɔbɛtu anamɔn bi sei. Adeɛ no wokɔ a wɔnka nkyerɛ wo sɛ wokɔwu o, wɔnka hwee nkyerɛ wo. Na brɛbrɛ no nya sɔ wo nsa sɛ ku a, ɛna wobɛhunu sɛ ɛho mmara no ankasa no, ɛdɔɔso. Ɛna yɛn nua yi nso so ɔnte ɔnte n'anum bo ɔden dodo. Ah sika a wobɔ din meka sɛ ekura bi koraa na okura bi nni wo fie sɛsi na n'asomdwie nyɛ sɛ ɛbɛba a yɛbɛ hype asɛm no ama asɛm no atrɛtrɛ no ara na ehia yɛn na sɛ ɛbɛyɛ a asomdwie bɛtumi aba no ɛno na ehia yɛn nti yɛbɛsrɛ wo maame Wo deɛ te so na kakra a obetumi anya no wo nso som because mo nyinaa na moakɔ na asɛm ayɛ dɛn aba. Som na te aseɛ na asomdwie nso so ntimi mmra. Na abrampa. My lady. Ah, ɛna ɛda hɔ no o. Ɔso ɔnte so. My lady Nyame nhyira wo paa na. Wode w'ani si bereɛ no. IBG wɔ ɛfrɛ no ma yɛn na ɔmɛfa course kakra ma yɛ wɔ saa asɛm yi ho. Sɛde w'ani si bereɛ no no my lady ɛdi sɛ wotu ɛmeɛ kɔ my lady wɔn sɛ fidie akyi aboa ani so nko ɛgyaa no so ani so nko ebi na ɔfa tɔmete a wɔkyerɛkyerɛ yi my lady anibere wei aba yɛdi akyire sɛ yɛpɛ sɛ yɛhwɛ na mmoa firi mu ba na my lady Sɛ woka asɛm bi ama akwadaa kura sɛbi o my lady atɔ n'akoma so a 1 billion no ɔfa tɔ me nso obetua sɛ hwɛ nsɛm a ɔte a wɔsɛ keka eduru baabi a my lady ɛɛ anibrɛ ba a enim ne wura o akwadaa yi nsɛm a wɔka no sɛ tɔ me ka asɛm bi a ɛbɛtɔ n'akoma pro so my lady nka saa nsɛm hunu yɛn nkɔ so 1 billion kora my lady tɔ me kɔde akyɛ no koraa kɔde 1 billion akyɛ tɔ me eduru baabi a yɛnka no korɛ nkyerɛ nnipa bi a wɔretie yɛn sɛ wɔadi nsɛmhunu wei rekɔkum obi dehyeɛ. My lady, papa ne se wɔmpata akuraa no, deɛ ɔbɛka ɛbɛtɔ n'akoma so bia wɔnyɛ ma no. afiri hɔ. Na nnɛ wo bɛtena ha wɔka 1 billion, wo nso woka biribi foforɔ. 30 million. 30 million tete hɔ sika no, 30 million. Malady, ɛnyɛ atɛm didie. Sɛ bi ɛsɛ sika no bi. Malady asɛn ni ɔnkɔpɛ sika. 1 billion no kura nkɛsua. Mepɛ sɛ matɔ me te aseɛ. Ɛnɛ wadwodwo wabɔdwesɛm atumi ayɛ kakra kakra ma abɛforo ha. Yɛka asɛm atoa na akɛka deɛ wopɛ. Malady wo ntia na meka sɛ tɔ me wɔ ewu a mɛhyɛ fitaa aba fie a. Na ne tiri nkwa ne wo a wosomaa me na maa me dɛ ka tɔ me bɛwu. Anka tɔ me bɛwu. Malady sɛ ma twe brantan ɛɛba nyɛ agodie o. Hwɛ sɛ ma ba na woda hɔnom sɛ dayam wo tiri na yɛ Sɛ Nyame nam ɛyɛ ma lady so ama yɛatu ho anamɔ ama ɛnɛ wote a ma lady 1 billion ma wɔnte so ma wɔnte so ma lady ma lady nyɛ bɔne na wɔ me tirim ma wɔnte so nneɛma bi wɔ hɔ menka nkyerɛ tɔme no a wɔte hɔ nom a wɔadwedwe na bɔdwesɛm yɛ tɔ kurom hɔ no ma lady ɛneɛ ne ho antɔ no wantua wobɛwu meka kyerɛ no Edua ho. Ɔnkaa sɛ wɔntua. Wɔntua one billion no. Male nka asɛm yi ba yɛ. Male de ɔbɛnya. Nka asɛm yi ba yɛ wosi ma ma me. Wɔda ma wɔn a ne mɛtua half. Akyire mi de half bɛba. Na nka asomdue da kwan mu. Afei ɔte akonnwa mu na ɔsɛ ɛtoto ayampe a. Male de 3000 yɛ sika. Abetie sika na ade bɛpata akora yi. 1 billion wote so a 3000. Tɔ me kɔm na biam na ɔmɛkeka asɛmpa bi nkyerɛ yɛ. Ɛnte sɛ neɛ Maladi adua ne sɛ tua mu ano no. Sɛ tua mu ano no, tɔ me ne bɛwu. Ɔbɛwu ɔnna ne dua biara nkɔpem sɛ ɔde 1 billion no ɛba abɛto pono yi so ne afra saa bi amena bɛgyeɛ. Ɛdeɛ nti na nnipa bi di nsɛmhunu saa? Wɔyɛ nneɛma wei ama mepɛ hyira kura tu ho. Manya hyira ntu na Nyame ayɛ wadom. Watumi abɛtena ha anya ahoɔden kasa ɛto akeka kasa nsɛnsɛm wei. So Malady, ɔnka nsɛm papa bi nkyerɛ yɛn. 3000 sɛ sɛn anaa tɔ mi sɛ sɛi wɔyare kɔ baa no wɔnim sika mu mana deɛ 30000 ɔka na ɛm so ɔyare kɔ baa wɔn 1 billion wosi mɛtua 3000 ɔfa tɔ mi sɛ bi wagyi mi ana because mi mi kura mi kura fɛn na ma adwene aba so ah. ana 300 million ebi a ɔka so ɔyare kɔ ɛ asabe awɔ yi. Maame, yɛ yɛni abere. Ewiase asɛm wei sister, yɛdi w'akyi aa. Fo w'ani to yɛn na fa obuo kakra ma yɛn. Wai? Ne korakora, mepaakyɛw, Naahemaa. Ne kora, maa mpakyɛw mɛte so thousand pɛ. Mɛte so thousand. Eh, ɔnte so anaa abrampa ɔmo nfa nkɔ baabi ɔmo de kɔ mabrɛ wai yɛnfa calls 0554 931 931 0548 931 931 na wobaeɛ no koraa wonyɛ sika na wobɛpɛ wo so wahotɔ seesei yɛsa wo yadeɛ ɛdeɛ bɛɛ biam wobaa wo se nyɛ sika ɛti ɛne sɛ wo so ani bra de Mma mpakyɛ o sɛ ɔsɛ ɔbɛma me 3000 fo asɛm firi ɔkɔ no ana me nso mɛte so 1000 sɛ ne yɛtete so. Hello. Hello. Yɛ obi deɛ yɛ nka nso ɔyɛ ntie o. Ma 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 nsɔre na menkyia mo ne adiyifo nyinaa. Ama ɛɛ ɔfɔtɔ me ɔyɛ ama yɛadi ne ho yaw kakra. Sɛ ɛyɛ saa koraa na kyerɛ sɛ akora nso wo nso wofɔ malam no nso deɛ ɔbɛgye bi akyi a afei deɛ ɔbɛka yɛn ase wotua 30 million 30 million deɛ sɛ ne wotwa mo mpoa koraa. 30 million wotwa mo mpoa. Mesrɛ wo, akwadaa no, wo deɛ ka wɔnte so, wɔnte so no fata me, wɔnkasa yie. Ebia sɛdeɛ woka no, wɔnhu sika no mu, wɔnte so na wɔnte so kakra ma na mfata me. Ebi wɔ hɔ no deɛ, ɛsua. Ma me nkɔ no bi mede ama. Ɛso yɛ das. Hello. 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 Hello, maame yɛn ti o wa. Hello. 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 Maame kasa wai. Maa mo ba so a mo pɛ sɛ mo tie mo ho dodo. Hello. Two anaa one IBG. So oyere tɛ dɛm nti ayɛ confuse ana. Hello. Hello. Ti da bɛn na Abigya ayeforɔ ne ba so fia Friday. Nti ɔbaa no ɔbaa ɔte ne fie ana ɔte hɔ. Ɔdaa dɛm. Ah. Kɔsɔ ɔdaa dɛm na wobugu mu deɛ a wontumi mɛtena TV afidie no so ɛma ɛwa no denden deɛ o wodi no no. Ah, me deɛ mɛka no kora kyerɛ wo because ɛnɛ wofra bi gya sister ɛna ɛfa kɔɔlo receptionist. Hey, secretary. Nanu me fra bi gya hello ahene ni nam sɛ Sɛ si agye fon bɛ ɛbɛ nfa kɔs. Daabi ne number wei na ɔde ama me na me si yoo romantic hyɛ dan mu hɔ yi ne wo ne wo wo ni wo ai hyɛ dan mu hɔ ne wo ni wa hello hello pacho yɛn tie wo hello hello yɛn tie wo good afternoon afternoon papa Ɔkyɛ Nyame mɛ. Ah, Awurade adom. Ɔkyɛ so mpa yi so ba wɔ program so kakra. Yo, yɛntie o. Eh, mpɔkyɛ aba yɛ mɛkeka deɛ ɛka me nko adeɛ anka mama ne nte so. Nkasa fi sum. Eh. Ma wɔnte so. Mpɔkyɛ yɛ. Yo, yɛda ase. Wagye ne yɛ kura. Yo. Hello. Hello. Ẹja mpakyɛ o yɛntie o. Hello. Yɛte wo. Afternoon. Mpakyɛ mo fɛ bɛ program so kakra. Yo yɛntie o. Ɛnyɛ mmaa na da no di mu asɛm wɔ studio hɔ no. Ɔno a. Sɛ wɔnkyere saa ɛboro saa koraa. Yo. Ɔn afidie si aboɔ no so gya ansɔ ne so ho. Ah. Ɔme deɛ wasɛm obiara nka bi ma wo kyerɛ sɛ ɛnwanwa obiara nka bi ma wo. Hello. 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 Paakyɛ ɔyɛ ntie o. Hello. Maame kasa o. Mepaakyɛ mesɛ bi wɔ boase ɛsɛ me sista mi wa. Yo maame ani wa ntie o. Mepakyɛw asɛm yi madi akyire saa me ne mo ara mehwɛ me baby ti ara na maame no adeɛ na wɔn ti so wɔn ti koraa wɔde ne kɔ gye sika wɔn kɔ kum no kɔ gye sika wɔ ɔyere ne wɔn ma obi a ne ne kunu awuo. Obi sɛ kɔpɛ sika bi a, ɛna sɛ adeɛ ntoto wante no koraa. Wɔn mfimfini ne hɔ, mede wɔn akɔ deɛ aba. Tua paase na nkɔfa awɔ no, ɔntan na ɔmfa ntua ne ka, meda ase ɔhene mu. Yɛn nso yɛda ase. Hello. Hello. Pacho nti o. Hello. Yɛte wo nka kasa. Aha. Eh, program na mpɛ sɛ mba so sompa. Ah, wowɔ so. Ah, good afternoon. Afternoon. Pacho, eh, brother no, ɔme. Ɔn, ɔmfa akoma pa ngye ka na yɛde abɔ no no, na ɔntua. Na ɛyɛ ne nkwa against sika. Obiara nni hɔ a ɔbɛfa sika agyae ne nkwa. Nti no ɔntua. Na nea ɔyɛeɛ no, ka maame no so nkɔkɔɔ wuo mu ɛ, ɔbɛka sɛn? 1 billion mesrɛ mpo ma me. Yo, Abigye wai, ɛyɛ fɛ si. Na deɛ ɛbobɔ ba no mmoa yɛ. Yo, yɛmfa kɔɔ bi abiem wai, ɛda mo ase. Asabea, mepaakyɛw, sɛbi asɛm no wode baa yɛdi w'akyi. Yɛaboa ama asomdwoe ne yɛpɛ korakora sɛn na wobɛgye no. Ma mpakyɛw deɛ wɔma me 500. 500 million ok sɔle na ɛtɔ me ne mɛtena ase na wei deɛ ɔnnya deɛ a ɛne asabea ɛno ano no na wama dua no na wama no ahɛ mu mm. Agya tɔ me wadaworoma ɔse 500. Maame, mate. Mate, mɛtua ama no. Da bɛn? Maame, sisi a yɛnhwɛ ɛfiri next week kɔ. Nyame Nyame yɛ adom a, next week kɔ. Ti dua no mpoma mu ankɔpem next week a wode bɛba. Ɔkyɛ Nyame na Sei no, wo nneɛma no nso woda so tɔn anaa? Seesei deɛ mummy, ɛnam sɛ wei no bɛbɔɔ me no nti no, menhyɛ da nkentene me ho nkɔɔ hɔ nkɔhwɛɛ deɛ asi. Ɛna me yere nso mmɛka biribiara nkyerɛ me nti menhyɛ da nnim deɛ ɛkɔ. Nti seesei Gloria no na ɔwɔ store hɔ? Mepakyɛ ae. The last time na metee firi m'adamfo bi ano saa sɛ ɔse ayɛ basaa kakra but. Mennim deɛ, me ara memfa m'ani nhwɛeɛ anaa memfa m'ani nkɔhuiɛ. Yoo yɛda ase 500 million na abrampa ɔsɛ next week. Ah next week ɔnfa mmra. Aye. So wamfa amma a biribi asi akyire ama ɔnsi ha biom. Obi a nya adagye wɔ ne wu a nka ɔbɛwu no ho. My lady 500 awuraa no agye no abeteɛ sika. Ɔnkɔ no ɔnkɔda nwene ho na ɔmfa mmra nnɛ ne kyene yɛɛ na asomdwie mmra. Awuraa no ɔtoɔ no a wokaa sɛ ne tiri ho ayɛ saa n'ani bra berɛ ɔde toɔ no. Nyɛ agodie. Yoo yɛda ase. Yɛnkɔ yɛ case no deɛ ɛtɔ so mmienu no so ɛ. Case number 2 Samuel Yeboah ɔyɛ Germany. Hwan na wɔabɔ ne kunaduru Akua Badu Kononom Kumase kɔɔ Germany no mo frɛ no anaa moyɛ no dɛn momfrɛ no yɛhunu asɛm korɔ yɛ a ɛnyɛ birthday no nti mfiri hɔ wɔn kɔ Germany hɔ aba no wɔani Nana Kusi DVLA ɛna ɔyɛ adwuma Techiman Aburo East mmea me wura yɛ aboama ne nua panin, ɔse ɛna a wɔredi no awoda yi, ɔsrɛ ɔsoro nhyira ne nkwa tenten ahoɔden wɔ mu de ma no. Mo a wisi. Wei yɛ eh, Eagles ekuo a me ankasa mewɔ mu. Ane Eagles foɔ yɛ lanche yɛ kuo yi 26 July ɛwɔ Nkran. Ɔs, Yɛnni adaagye koraa. Ɔse ma w'afadeɛ no nyɛ fufuo na yɛmfa ɔdɔ nso nkɔbɔ odom. Aane, yaa yɛ twa ma me. Yɛkɔ ahoma no so. Hello? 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 Ɛgye yɛ boa ma, ma ɛ. Yaa ɛ na. Paatwɔ na gyaa ma abɔkɔ. Ah, yaa abɔkɔ. Wowɔ Germany kuro bɛn so? Mewɔ Italy. Ah, wowɔ Italy mom. Yeah. Komistian. Me wɔ Bellona. Ɛna me se Komistian. Komesta. Ah, bɛnɛ. Okay. Yo. Me pa kyɛw asɛm a ɛda hɔ a yɛpɛ ne pomasi bere yi. Yɛse wo so wɔ case bi. Wadaworoma ɛde asɛm na asie. Eh, deɛ asi ne sɛ Ɛɛ, mefaa boy bi yɛ sɛ. Ɛwɔ Ghana ha. Na me ne no ɛwɔ Ghana ha. Na deɛ maa me huu no ne sɛ, na mede kaa bi baa Ghana. Nti mede kaa no bɛba Ghana na me ti mu pɔn sɛ mebɛtɔn kaa no. Mm. Nti me wife ka kyerɛ me sɛ ɛɛ onim boy bi a ɔyɛ adwuma wɔ bank ɛwɔ sɛ ɔbɛhwɛ na obi atɔ car no ama me na me sɛ mm. okay no problem na mede car no baeɛ nti car no baeɛ na da ɛbɛduruiɛ na na wɔn de kɔmaa boy no ɛdi eight months wantumi antɔn ɛde yɛ car nti ɛwom na yɛ chiflet mm. chiflet eh, captiva nti ɛwɔ mu ara na Wɔn onua me wife nua mo kɔgyee car no na car no besii hɔ ara kyɛɛe. Enti ɛwɔ mu mebaa Ghana last 2 years ɛna mebaa Ghana. Nti mebaa Ghana na wɔn si obi abɛtɔ. Ɛna me so okay obi abɛtɔ deɛ a car no wɔn mfa nkɔtɔ Tresar Bay nto hɔ. Enti mebɛduruu Ghana no nso, na mewɔ cars two bi wɔ hɔnom. Ɛna metɔn car no baako. Ɔno koraa na ɛkɔpɛɛ obi maa no bɛtɔeɛ. Nti ɔkɔpɛɛ obi maa no bɛtɔeɛ no, sika no tua no, na me mepɛ, na metaa m'aso a mebɛkɔ, na mese okay, ɛnneɛ meduru hɔ a, wɔmfa nyɛ Treasure Bay no bio. Nti car no, mebɛduruu ha sei no, bɛyɛ one year ɛna wɔn frɛ me sɛ taa mo n'aso na wɔn saa de ayɛ na me se daabi wɔn mfa nyɛ because tɛ sɛ bɛɛ deɛ sɛ taa mo no so a yɛde kogu waka nsu nti wɔn nna no ka nsu sɛ me ba a na yɛ hu deɛ bɛyɛ sɛ na wɔn boa nti ɛwɔ mu ara na ɔne me ba girl baako nti ɛwɔ mu ara na mba girl no nso ma bɛfa n'abaa na ɔbaa Ghana nti ɔbaa Ghana na wɔbɛba na me so okay wɔn nkɔ yi sika no na wɔmfa nkɔma me nua bi. Nti wɔn kaa sɛ, mekaa sɛ wɔmfa nkɔma me nua bi no, ɛna me wife se ɔmpene. Ɛna me so okay. Sɛ ɔmpene a, ɔno ara ankasa mfa nkɔma onua. Enti mekaa sɛ wɔmfa nkɔma onua no, ɛnnɛ wɔkyena, nnɛ wɔkyena, nnɛ wɔkyena saa. Akyire na mehunu sɛ saa sika no wɔn asɛe no, wɔn wɔn afa. Na kyerɛ sɛ kaa no Nti wɔn no, tɔn ne wɔn tɔn ne sɛn? Last first car no deɛ wɔn tɔn no 500. 50,000. Six wɔn si 600 yeah 600 anaa seven yeah. Ti ɛno Ɛna deɛ second car no. ɛno deɛ wɔn nsa kan sika no. Dabi sika ne ɛno ne deɛ wɔn kaa sɛ wɔn fa nkɔtɔ treasure bay ne sɛ wohwɛ pipa no a. Eti ɛno deɛ wɔn de Wɔn mede tɔɔe. sɛ de wɔn so wɔn de tɔɔe nso so mi ahunu sika no because mi mi ni hɔ nti ayɛ sɛ wɔn de tɔ nti taam no so a na ma ba na ma bɛgye. Ɛna secondary nso ɛne sa 400 nti wohwɛ pipa no yɛde listee yɛ no a nti me ba no baa Ghana no ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyɛ wɔn nsɛti sika no nyinaa dodoɔ ma me ti sika no nyinaa nti wɔn start sika no nyinaa na yɛ 3.7 something ɛna wɔn de sɛndee me yɛ okay wɔn nyi sika no nkɔma me nua wɔn si daabi na me so okay wɔn amfa nkɔma wɔn wɔfa me ba a me ba bɛgye no wɔn wɔfa no hɔ ɛno na mebɛhunu sɛ sɛ sika no wɔn ayi so boy no nso mefaa ne sɛ ɔmɛtena mi me fie koraa ma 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 ne da baako ma ma ne da wɔ hɔ a wɔtim ma ma no apartment a wɔtim wɔ me fie ɛna kyerɛ sɛ me fie no wɔyalen biribiara no wɔn na mede si ne so wɔyalen ne nyinaa wɔ ma obi kɔyɛ asimeti na mede sika no brɛ na wɔn wɔya na wafa sika no nti akyire yi ara na mehunu sɛ boy no ɛduru deɛ ɛden na afei mehu ne bio mehu ne bio mu nso ɔmaame nso abɛtena fie hɔ Ne maame aba abɛtena wo fie hɔ. Waba abɛtena me fie hɔ. Na maame no mepaakyɛw mepaakyɛw nyabotrɛ gya ɛbo nyabotrɛ nkɔmɔ ne edi nyabotrɛ. Ah. Ɔmaame no ɔbɛtena fie hɔ ne ba no ka kyerɛ o. Kɔ. Ɔba ne ba no dwane na maame no nso abɛtena hɔ. Maame no abɛtena hɔ. Na wɔnya asafo awɔ yi. Sɛ ne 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 maame no ne ɛ boy no na ɔne ɔno ne n'akyiri ba na ɛwɔ fie hɔ. Nti ɔno dwane kɔɛ n'akyiri ba no wɔ fie hɔ na maame no asan abɛka no. Na adɛ wo ni abusuafoɔ abusua panyin awu ɔho. Wɔsi wabu wabusua panyin wui sɛ me wife no wɔ fie hɔ. Ɛne sɛ deɛ ɛkɔ so ɛne sɛ ɔ wife wɔ fie hɔ deɛ a deɛ ɛkɔ so wɔ yere so ɔyɛ awɛ. Ne nyinaa wɔyɛ aware sɛ ma mama ayi ɛɛ ayi wɔn nkurɔfoɔ no koraa frɛɛ no ama no aba hɔ. Mesi de ne ka ho sɛ wɔn na ɛde saa boy no bae because Ɛɛ saa nti boy wei no no na mimi sɛ nim. wo yere te mu bi deɛ a ka ho hia TV so wo yere na wɔsi wɔni no wo yere no onim Onim boy bra no no wɛn paa. wɔnim guy no wɛn Boy no menim baabi a ɔni no no ane sɛ wɔkɔfaa no baeɛ. Mo kun nom te awɔ mu na ɔmo brɛ na bɛtena mo akyi ahwɛfo obi abɛbu ku afa so sei eti sika sɛn na akɔdi bra ne hɔ. Sika akɔdi no hɔ nom no we total wei no yɛ 3 1.3 1.37 1.37 billion 370 yes ɛna deɛ mekaa sɛ ɔmfa nkɔyɛ adaa no nso a wɔdi dwaneeɛ no nso yɛ 100 na adɛn na wo yere wɔ hɔ no ɔno na wode sika brɛ no sɛ ɔmfa nkɔyɛ wo dan Ɛda no nyinaa no, me yere na na ɛyɛ ba a wɔde ne ho bɔɔ bɔe. Ah, hello. Hey, asɛm yi mu ɔwerɛ mu o. Ah, ɛgya ɛboa. Hello. Me se, wo yere ɛna na ɛyɛ dan. Ɛyɛ den na ɛkɔdi aberanteɛ no hɔ. Me, Yes, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wɔn furo ɛdandan ne aborosan, wɔn furo na mede sika brɛ me wife sɛ wɔmfa nyɛ. Deɛ mehunu ya ne sɛ ɔde sika no akɔtɔ treasure bill. Nti ɔde kɔtɔɔ Hwan de treasure bill akɔtɔ no, treasure bill so nnua yere? no ɛwɔ ɔde ɔde ne ho bɔɔ saa boy no sika bi a Na ɔbɛba boy biara no ɔde tie kɔtɔ tie tie agya agya yi boy no wo wonim no wɔ yi? Mhm. Boy no me me deɛ meni no me wife no na ɛkɔfaa no baa fie hɔ. Hey! Sɛsɛ koraa ne ex. Maka m'asɛm. Ɛna wonim wɔ bɛrima wɔ baabi a papa. Ɛtɔ da bi a wɔn na samoa ne ka mo nyusu mo box. Wote aburokyire wonim bɛrima bi baabi a wo yere na ɛyɛ w'adwuma na wo yere na bɛ introduce bɛrima bi ama wo na wagye atum na wode sika brɛ na ɛsɛ ɔde yɛ adwuma no ɔbaa no de kɔtɔ treasure base agye wo mfa soɔ. Ah, wɔne boy no kyerɛ sɛ sika biara na cars car cars na mede bɛgu fie no koraa meme wɔ ha no menim wɔn mebaeɛ na wɔn de car no bi akɔgye bosea akɔsi press de agye bosea. Wɔbaa no ne wo yere no ne bɛrima no. Ɛne saa boy no ara de car no bi akɔgye Na ebe kyerɛ sɛ wɔ ɛɛ me deɛ meyɛ mo koraa meya ɛɛ papa yi papa yi aboa. awadeɛ. Meda so ware no paa. Na sɛdeɛ ɔdɔ a adwodwo wo a wogye wo ho anyi deɛ papa twa so wae fa yɛ ɔdɔ asɛm twa so because the way a wokasa no the way a woseresere a asɛ wonyɛ serious bia no a woyerɛ di nkwasasɛm sɛ a wonyɛ serious no nyɛ me na mekɔ ho ti bɛyɛ twe o twa so wae nyɛ hwee Dabi, ma ne deɛ mfɛ ni ɛteɛ ne sɛ, dabi, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛwɔ sɛ meyɛ ara na me nsa ka. Ɛwɔ Me ha nokorɛ o. wɔ mu biara mɛka akyerɛ wo. Ɛnneɛ ma wo yere no nkɔpɛ no. Ɛwɔ. Sɛ yɛɛ na wo yere awu deɛ a, wo Saa yere no te sɛ. ase. Wɔn na ɛkɔfaa barima no so baa fie hɔ. Enti ka asɛm wei no, kae sɛ wo yere no koraa hia no a, kɔ ɔno na ɛte ha. Ɛ, sɛ me, wa, waba hɔnom, waba hɔnom pɛn. Ba ɔbaa hɔnom no, akyire no menhunu deɛ ɛrekɔ bio. Yɛfrɛ no koraa a, yɛnya no. Wo yere no. Ah, ɛna ebi a na ne phone no na wayɛ dɛ dum no. Ah, seesei wo yere no, eh, bɛrima no asan akɔfa ne maame nso abɛtena wo fie. Ah, boy no maame koraa te fie wɔ sɛ Wɔne wo yere. Boy no ama Ae, Wo saa ama me bra ma wo ɛno wo anhwɛ na yie na a meka ɔho. kyerɛ Ɛde fu ba bɛyɛ wɔ yie. meka kyerɛ Sɛdeɛ ɛɛ watumi meka ka. kyerɛ wɔn sɛ Bra meka kyerɛ Pakyɛ o wɔ pray so. tie ɛgya yɛ bo atie me. Sɛ Maame. woanhwɛ yie a wo yɛde wo fun ɛbɛbrɛ w'abusuafo ama yɛasie wo. Meka nokorɛ a ɛnwono paa kyerɛ wo. Sɛ deɛ woka yɛ nokorɛ a wo yere no be very careful with her because mente asɛm no ase sɛ ɔbaa wo ko atu kwan atena n'akyi na toto ne nneɛma wɔn ba bɛ introduce bɛrima foforɔ ama wo wɔ berɛ a wonim no na wosoa sika ba sɛ ɔmfa nyɛ adwuma a wɔne bɛrima no ka bom treasure base no ɔmde mfasoɔ ne ma wo ɔmo ana edi na wo kaa esi wɔn san de kɔgye besea ɛgye ho sika di. Wɔde kɔgye bɔti. Na bɛrima no adwane ama bɛrima no maame te fie hɔ bi wɔ berɛ a wonya aware no papa. Eti seesei no wɔyere no asɛm no sɛn na wɔka fa ho. Wɔn deɛ sɛ me me maka kyerɛ sɛ kwan bi a mɛfa so a menya bɔe no akye ne biara no mɛfa so akye bɔe no na mekye ne wie a ɛna mehu. Na boy no odwanee nna sɛn ni? Bɛɛ March, March no mu. Wo yere no se ɔwɔ yi? Ofiri fie ɔbɛyɛ March. Wɔn wɔn ɛnura na last week ɛna boy no maame bɛka kyerɛ me sɛ me meka ɛde kɔto maame n'anim sɛ ɔntu mfiri fie hɔ. Ɛna ɔse boy no aba. Waba last week no Saturday no. Na boy no aba a ɔde sika no reba up to now mente ne ho asɛm. Bra e, Enti me eti maame yɛ w'abusuafoɔ wɔ he a wommɔ wo maame ne wo nuanom amaneɛ ma ɔmo nkɔ fie hɔ nkɔhu deɛ ɛkɔ so a wote baabi a wo yere ne obi aka bom a yɛretwi wo abɛsɛi wɛ bra Ɛɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ efie no ɔkɔ kuro bɛɛ so. Wo wofiri he? Oh, mefiri, meyɛ Kwabereni. Eti no, wo maame ne w'abusuafoɔ, wo ne nuanom, wo ne nuanom mmaa ne mmarima? Me, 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 mewɔ nuanom wɔ hɔ, but me maame ne me papa nyinaa awu. Eti wo nuanom, deɛ ɛkɔ so yi, wɔn yɛ aware? Eh, wɔn nyɛ aware, wɔn nyɛ aware. Woahu mu suban? Deɛ di kan ne sɛ, wɔn no, deɛ ɛteɛ ne sɛ, wɔn no Yɛwale koraa a ne no ato maame, abusua gu. me, Metotɔɔ, ɛnyɛ sɛ me, matu abusua no, metɔɔ atikurota ne nneɛma nyinaa de brɛɛ wɔn, wɔn twii kaa ne dii, ɛne nneɛma bebree, sɛ wote aseɛ. Ɛhɛɛ, nti wɔn no koraa no nya a, wɔn no ɔsɛe no. Efie nya abɔnten nyɛ, nti yɛ nsɛm bebree. Ɛne atwa so ae bra na sɛdeɛ ɔkeka w'asɛm no menhu Dɛ, seriousness bi a ɛwɔ w'asɛm no a wokeka no mu. ɛyɛ se, Efie nyɛ no abɔnten nyɛ ɛyɛ deɛ ɛneɛ ma ne serious mfa paa, nkɔe. mepaakyɛw. Ɛneɛ ma ɔbaa no mfa sɛ ɔse Ose. fie nyɛ abɔnten nyɛ. Eti me no wowɔ Dabi abusuafoɔ sɛ kora efi wɔn no. nyɛ me na mekɔko saa ntɔkwa yi ɔkɔgye aman sɛ wo woyɛ Dabi adi wo sɛ tiri na mu. mekyerɛ sɛ wɔn no wɔn no ayɛ biribi saa nti ama ɔbaa no nso wɔ advantage a ɔno nso yɛ nneɛma a ɛho nni mfasoɔ. Yoo yate Abj momfrɛ no yɛnya na why ɛnya na obi ntumi mɛbo me agya yɛde bɛsi a yɛpɛ no why. Yɛfrɛ no deɛ ɛbɛsi biara eh, ne firi so sɛ kyampɔ brɛ mu. Eh, ɛmɛ bi yɛ nneɛma o. Awale a yɛ hu o. Mm, sɔfo maame, kanaka bi mu o. Sɔfo maame, hmm. Wei deɛ ɛsɛ sɛ nka yɛde si pi paa. Ne yere no, ebi a na ɛkwan bi a. Yɛsɛ ɔbaa no ba ahoma no so. Hello. Ɔne ɛfrɛ no akua. Ma Akua Badu ma ɛ. Hello, hello. Hello, Madam Akua Badu nie. Meba kyɛn. Yo. Talk show bi aba na na metra se. Me pa kyɛ frɛ me ɔhene ni me kasa firi Sompa TV so. Wo kun agya Samuel Yeboah na ɔde asɛm abɛdaa yɛn sɛ aberanteɛ bi wo kun nyɛ wo kun ne berɛ asame deɛ ɔwɔ Italy no. Asɛ mente asɛm papa mate wo kun na mente deɛ ɛtoa so. Wo te tie na abɛte me pa kyɛw agya Same Yeboah nyɛ wo kun no no. Ae. Wɔde asɛm abɛdaa yɛ sɛ aberanteɛ bi agye ne sika dwane eti yɛmmoa no ne yɛmpɛ Na kasa no a wɔrekyerɛ mu no, wo na wo introduce bra no ma wo kun. Deɛ di kan, boy no wonim no wai? Mama, maba hɔ, wo deɛ mɛba hɔ, mepaakyɛw wai, maba hɔ pɛn. Sister, yɛse, sɔle wo so na asɛm yi deɛ ɛdi adi w'akyi ma ho yɛ den o. Mmoa ne yɛboa sɛ yɛbɛhu nipa no. Mama, mama, Enti sɛ mente wonkasa kasa no yie, a, fa mama, bɛsi kɔ. Wai? mente kasa no yie papa o. Yɛsa yɛsan afrɛ wo gyina yie na asɛm no nyɛ mmɔfra nhyiamu. Eh, Kevin. Yɛn nkonko pɛ bi sɛsi ɛ. Pakyɛ wobɛsiw nneɛma. Ɛyɛ kama. Akɔdaa fidi bɔtoro. Ɛkyɛ bɛyi mu nyinaa. Ama no ayɛ kama. Na ɛyɛ kama. Ɔhema detergent. Ɛna ɛde Ɛho nneɛma na yɛkamfo de ma Yɛn nkɔnkɔ dɔfoɔ. gye bi. Bi etɔn mother care mother care. Wobɛnya bi atɔ. Mepaakyɛw wowɔ Kumasi a frɛ 0540 587 790 Ketia, Dubai Gate 11, Ɛbu so wɔ hɔ The nom. Palace ɛne Melcom so Ɛbi wɔ wobɛnya hɔ bi. bebree. Kengen Alkaline. Ɛyɛ nsu korɔgyee. Fa yadeɛ bi a ɛdi nsuo yɛ. Kɔkɔ gye bi. Mepaakyɛw Ɛbrɛma UGC Tafo New Ɛbu so Road wɔ hɔ. wodidi na abo wewa. Wobɛnya bi. Ɛboa wo ma mogya no di Kɔ na afurusane kɔgye kama. bi. 0241449191 Express Group. Yɛkɔ aburokyire ne yɛn. Mɛkɔ Canada. Yɛkɔsua adeɛ. New Zealand. Yɛkɔpɛ sika. Germany. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛ mu. Mepaakyɛw ka ho ɛ. Na ɔnyɛ biribiara mma wo. Ɔgye wo visa ama wo. Na wayɛ biribiara. Nso de aka ho 0552 822 7787 3. Si. Kɔgye bi. Ayamutiri. Ɛbɛdwane. Gye wo ho ɛnye. Kɔ na kɔgye bi. Ɔse 3A co capsules. Ɛyɛ kooko master. 0546 107 107 Lawson Law Care. Delay my capsules. Lawson herbal mixture. Kɔgye bi. Na Lawson delay. Ɛbɛboa wo. Aboa siesie nipadua. Ama wagyina so. Ɛma mmaa atumi ayɛ mmaa sima. Nanso ho atwa. Mmarima gyina sɛ pirim. Pirim. Mepaakyɛw ka ho na tutu mirika yi. Na kɔgye bi. 0242133577 Ofsist. Ɛyɛ adu papa paa. Mepaakyɛw, Ɔbaa ɔbaa biara a hia bi. watwa bramono. Kɔgye bi. Wowɔ hormonal imbalance. Kɔgye bi. Doctor so anya ovarian cyst. Ɛbɛboa wo. Ɛbɛboa wo. Yɛn ara na yɛde Mitma tablet. Yɛn kɔgye bi. Ɛne ne suspension aba. Ɛyɛ malaria duro. Midpoint Pharmacy. Yɛn na yɛde aba. 0596 607 858. Mepaakyɛw ba Sompa premises ɛhwɛ abɛnya bi Techiman nso monkɔ Abrefa chemicals ɔne Abusu wɔ hɔ. Abrefi children hospital no Wobɛnya bi ɛna di atɔ. animhwɛ Tabitha clinic. Ɛyɛ ara sɛ duro. Kabom yɛ adwuma nti. Yadeɛ no dwane ntɛntɛntɛntɛm. Wodwo nsɔ ntɛntɛm. Ɛbɛfiri hɔ. Wowɔ ayamkuro. Wɔbɛhwɛ wo. Sisi yadeɛ. Ama no akɔ. Prostrate. Yɛkɔ sɛsi Yɛwɔ ɛ. ahodwo daban. Cindy junction hɔ a. 0202 347 647 Archbishop. Apempradeɛ fie ne hɔ. Deɛ ɔde gu kɔn mu. Deɛ ɔde to wo nan. Deɛ ɔde to nsa. Deɛ ɔde hyɛ w'aso. Wode kɔkyɛ wo dɔfo bi. Kɔ na kɔgye bi. Wokura 5 cedi koraa. Wobɛnya bi atɔ. Ɛmpopɔ nso. Yɛwɔ silver ɛna Ashtown yɛwɔ Mrom gold. Adehyeɛ Market akyi. Abu so wɔ hɔ. 0554 304 135 Bibini Tomapla. Ɔsɛ aduro papa paa. Wo yam we wo. Kɔgye bi. Aduane tɔ mu a. Na ntu mfiri hɔ. Wodi a na wofe. Kɔgye bi. Wo bo ano. Ne nyinaa bɛdwane. Si w'akyi. Ɛbɛkɔ. 0541337810 Ɔbaa so wobɛtumi anante confidently. Yɛnkɔ yi. Na wo ho awewese wɔ berɛ a woakyima. Kɔgye bi. 24 hours deɛ a. Ɛbɛbɔ ho ban. Na ɛyɛ yas. Kɔgye bi. Yɛnka sɛ pad. Yɛka sɛ yas. Yɛwɔ extra long. Ɛbɛtumi asɔ Heavy nneɛma mu. flow. Ama wo ho awo. Minti. Wesee. Makyɛw panty liners. Wobɛtumi ayɛ biribiara. 0501390. Akuafoɔ nsɔre, yɛredodɔ. Atosodeɛ. Yɛde gu so. Nneɛma ntɛtɛwa Ama no aso dɔsɔɔ. OCP 15 15 15. Yɛregye mfasoɔ. OCP 10 20 10. Kɔgye bi. Baabi a yɛtɔn agrochemical nneɛma nyinaa. Wobɛnya bi atɔ. 0555 909 437 Kojak Pharma. Ɛyɛ tete aduro. Yɛn na yɛde Proco. Yɛkɔgye bi sɛsiɛ. Afeɛfeɛ. Saa bere yi, Tipayɛ. awɔ aba. Wo nim sɔ nsuo. Yɛnkɔgye bi. Mepaakyɛw wobɔ wa. Kɔgye bi. Wɔde Kojak charcoal toothpaste. Ɛbɛyi wo se ase Apɔsea a yɛde nyinaa. gyabidie. Ama wo se ayɛ Yi ase fitaa. nkonkonini na wode awosanumu no. Ahohoro w'anum. 0531 069 945 ABA Herbal Center. Dɔkota yi wɔyɛ adeɛ sɛ. Ɔsɔfoɔ 3 days. Yee wɔbɛwae deɛ ɛda w'ani so no Glaucoma. ama wo ho atɔ wo. Cataract. Wobɛhunu adeɛ. Woayɛ mmerɛ. Akenkan. Mpam. Wobɛgyina mu. Stroke akyew. Ne nyinaa bɛkɔ. Wo saabum. Ɛbɛyɛ yie. Wo berɛboom. Fa w'ani kyerɛ mu ɛ. Nnuro wɔ hɔ. Na wɔnhwɛ wo. Mepakyɛw, yɛwɔ Kwadaso Dwenase. Ɛhɔ ne yɛwɔ. Yɛbɛn dwa no. Dɔman nkuro, ɛbɛn Ebenezer Preparatory Yɛkɔ School. hɔ sesie. Na Pepsodent Charcoal Toothpaste. Yɛnkɔ nkɔgye bi sesie. Wei yɛ tete Pepsodent. Yɛkɔgye bi sesie. Unilever. Ɛyɛ kama. Wɔde bi ahyɛ mu. Kyɛ sɛ. Ɛne yɛwɔ Pepsodent Lemon ɛne mint. Na Yɛnkɔgye ne nyinaa bi. Herbal deɛ no no. Ɛbɛboa wo. Ɛyi wo se ase Ama wo se nyinaa. ayɛ fɛ. Ama w'anum ɛda hɔ yɛ Na ayɛ hwam. hwam. Na atumi aboa. Mepaakyɛw, wei yɛ Loyalty Hair Studio. Yɛnkɔ hɔ sesiɛ. Wobɛyi wo ti. Yɛkɔ hɔ sesiɛ. Wobɛhyɛ weave on. Yɛkɔtwa yɛ ti. Wobɛhyɛ wo nails. Ama yɛn ho ayɛ fɛ. Bɛyɛ make up. Yɛkɔ hɔ. Lashes. Yɛkɔyɛ bi. Mepakyɛw ka ho ɛ na fa wo ho kɔdɔm wo nom. Ɔma nteteɛ nso agye apprentice foforɔ Ama koraa. moasua adwuma. Ɛnyɛ asɛm bɔfra koraa. Ɔse biribi te saa frɛ 0257 593 563 0257 593 563. Woanya sister no? Hmm. Hello? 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 Hello, mama. Mepatwa ọbaa hema ne ɛse bra mhm. no wo kun so onim ne baabi a wo na wo introduce no wonim ne wɛn. Mama mɛba mama mepatwa mɛba hɔ why. Hey sister woyɛ ama de asɛm yɛ ayɛ hu o na deɛ woyɛ deɛ ɛneɛ wohyɛ da na wo ne bra no aka bom sɛ wo kun mu bu no afa so anaa. Mama nka saa mpakyɛw. Yɛbɛka because yɛsɛ asɛm no yɛtie ne yɛde ani fam asɛm a ɛni adanseɛ twa bi de yɛ adanseɛ wo kun te hɔ a wɔnim obi baabi a wɔ introduce no ama no ama nipa no agye ne sika ntira adwane yɛfrɛ wo a wogyina fon so gu ankokɔ bɛba hɔ bɛba hɔ ɛyɛ mo a mo mɔle wae mo pa mo fa nyɛ banku mo fa nyɛ akwele ɛne konkonte ɛmfa me ho ɛte nsunsu a me deɛ nim yɛ deɛ ɛboa kɛkɛ abigye yiri firi so na ne kunu deɛ ne yere ne yɛ n'ani gye ho ɔbaa bɔne bi sɛ kyampɔn brɛ mu wae sɔfo maame sɔfo maame mi da mese berɛ a wei anhyɛ yi a yɛde ne fu bɛbrɛ ɛno na waka me ne wo yɛ adwe ɛdeɛ bɛ na ba sɛ bɛma ɔba wo ko ti a wɔm sei na a wontumi nkyerɛ mu adwuma ahyɛ wo nsa sɛ bio nea wɔka ne sɛ wɔn nuanom abu abu no fine ɛna wo a wɔne wo bɔ bra no wɔde adwuma ahyɛ wo nsa watumi ne bɛrima foforɔ ahyehyɛ wɔde sika nyinaa ɛreba na watumi akɔfa bɛrima bi firi abɔnten Wo kunu nim no. Nyɛ sɛ w'abusua mu mpo wo kunu nim no. Wa introduce no ama wo kunu. Ama wo kunu watumi a convince no. Wɔde sika ba a na mode atɔ Momfa nyɛ adwuma na mode akɔtɔ sɛ yabe na moagye mfasoɔ adi. Kaa si fie a na mode akɔ akɔ si press. Akɔgye besia. Na ɛno nso so moakɔgye bosea na modi. Pieces of my wobu sɛ ɔbaa no ma me sɛ ne deɛ bɛn ne bɛrima no. Asɛm no wode w'ani fa mu no na wode w'ani fa mu. Ne deɛ bɛn connection bɛn na ɔwɔ ne bɛrima no. Ne deɛ bɛn no no wɔnka me yɛ nyinaa yɛntie. Mɛba office mɛba office no ɛdeɛ bɛn na ɛhyɛ hɔ nom. Sɔfo maame nea Bɛma no nso yɛnka asɛm nkyerɛ no. Ɔdɔ wuo wei sei deɛ wo de wo nkwa bɛsesa meka kyerɛ wo because nea ɛka ne nea ɛkɔ no aberanteɛ no adwane wɔn nua bɛma ɛte fie hɔ. Ne maame nso te fie hɔ. Na mepɛ sɛ mebisa sɛ, ababaa no, n'ase ne ɔbaa no anaa? N'ase ne maame no a ɔyɛ a waba bɛtena fie hɔ no anaa? Asɛm wei deɛ mehu bi da o. Asɛm wei sɛ yɛ ani hwɛ ahefa? Ɛyɛ mmarima mmɔbɔ o. Ani hwɛ ahefa? Sɔfo maame, mmarima mmɔbɔ o. Ani hwɛ ahefa? Sɛ watumi akɔfa bɛrima no onua ne maame. Mmarima ɛwɔ akwantuo mu nsɔre o. Mmarima ɛwɔ akwantuo mu nsɔre o. Mmarima ɛwɔ akwantuo mu nsɔre o. Mo nti ɛna mmaa bi yɛ mu sei. Mo nti ɛna mmaa bi yɛ mu sei. Kɔ na kɔ sa maame mese bɛka kyerɛ sɛ oni aberante no ni biribi yɔ because ade wɔ sɛ deɛ ɛni wu. Mr. Champon pakyɛ ndi oni evidence. Ah meni evidence metwe san. Ah metwe san. Na na mmom no nea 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 wɔyɛ no deɛ ehu ehu paa bɛrima ntumi wɔmfa nyɛ saa saa nneɛma wɔ sɛ wɔn na ama aberanteɛ no kwan ɛna aberanteɛ no ɛyɛ saa nneɛma no enti no sɛ wɔde okunu no a Wɔmmoa okunu no na aberanteɛ no wɔn nkye no. Ne maame na yɛ ɔte fie ɔsɔfo maame ɛsɛ nka by this time no nka sister no nka wa watu maame ne ne ba no nyinaa afiri fie hɔ nom because nea wɔn yɛ no ɛnyɛ ne kwan no no na wasan a ɛyɛ fɛ sɛ agye n'ani ama no atena fie hɔ nom na adɛn wopɛ sɛ wo kunu no wɔdi awerɛhoɔ di yaw na wawu anaa ɛntwa yie Ɛnhwɛ yie so ɔbaa no n'abusuafoɔ nso ɛretie na wɔn wɔn ne no nkasa because nea ɛkorɔ no deɛ sɔfo maame ɛnyɛ ɛmmoa meda ase. Kyerɛ sɛ ei ɛbrɛ ɔdan na ne so mea ewiase bom yɛ sɛ o wo kum tia wom ɔde sika ɛbrɛ wo waa wo yɛ agyapadeɛ ne wa introduce bɛrima bi ama no wo bɛrima no so nim ɔbɛrima korɔ ei Ee, ɛnɛ deɛ ɔwo ba bɛrima deɛ afa nsa gu ti. Fa wo nsa gu ti. Boy, maame sɛ wabrɛ mu ɛ. Hmm, maame da ase. Awia yi deɛ, nyame se yɛnka nokorɛ, wagye yɛn o. Wagye yɛ afiri third person yɛ mu. Because wotie nkɔmmɔ a bɛrima yi ne yɛ bɔ yi a, Ayɛ te sɛ deɛ ɔbaa no kyɛ sɛ ɔyɛ comfortable dada nti in the first place no ɛdeɛ bɛn nti na afei deɛ wɔretu mmirika de nisuo aba abɛyɛ w'ataare mu awia yi. Mmarima no yɛma yɛn ani nna ɔtɔrɛ bi a yɛware a na yɛyi yɛn so ntɛm yɛ feel sɛ asa. Barima bi wɔ hɔ a nyɛ sɛ bi mpo ɔte akwantuo bi koraa na ɔtwe mpena anaasɛ bi a ɔyere wɔ hɔ o but sɛnea wayɛ comfortable te hɔ yɛ ne nneɛma no yɛn nyinaa wɔ ha a Yɛ feel sɛ bi koraa mpo a na wanya obi wɔ akyire. Ɛba ne sɛ ɔbaa no nso te Ghana ha a, deɛ ɔpɛ no ɔno nso bɛyɛ dɛn? Ɔno nso bɛyɛ. Ebi ne sister yi deɛ a watumi anya akokoduro a ɔreyɛ ne fie hɔ a obiara ntumi nka asɛm papa biara nka nkyerɛ no a wafa ne ho adi no. Ɔho, asɛm a yɛreka yi, wo maame yi wonnim ho bi a, nka wonyɛ ɛna mɛba office. Ɔbaa wafoɔ nka wo yam koraa bɛhyehye wo sɛ asɛm bi sei koraa. Sɛ wode ama wo kunu sɛ wo kunu de sika twitwiridie sika twitwiridie wɔde ba wonnwene ne ho ɛmfa wo ho. Sɛ sɛ adwuma no ɔka sɛ ɔnkɔ ya na ɔno de ato treasure base atwɛn mm. bosome nsia mm. bɛrima te aburokyo no mu sɛ yɛyɛ n'agyapadeɛ mm. na wagye ho interest ne bɔe no akyɛ di. Maa gyidie bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ by now no yɛn nyinaa yɛgyaegyae sɛ ɛyɛ awareɛ o sɛ ɛyɛ mpena obi wɔ hɔ ɔtumi gye ne pɛ diaa ma Kyerɛ sɛ, wodwen ho a, sɛ minhu gyidie korɔ ne som korɔ a nipa no wɔ mu a wanya saa gyidie no, yɛn nyinaa yɛnsesa yɛn adwene mma yɛn ani nna yɛn ho so because ɛnnɛ awareɛ no a yɛkɔ no Nyame se yɛnka ɛhu, yɛn nyinaa yɛmma yɛn ani nna yɛn ho so. Meda ase. Ɛna ano nkɔmmɔ a ne yɛredi wɔ morning show Friday special sɛ ɛyɛ sɛ ɔbaa ne barima bi accounts bɔ mu nie. Wobɛyɛ dɛn ne ɔbaa kɔ bi accounts abɔ mu sɛ suban te sei a Deɛ wo ne ne fa wɔ mu korɔ nye nya deɛ no wɔsi ama adeɛ mpo madi nya gye to me hɔ. Ei na abrampa. Bra ne deɛ ne nkɔ sua mom sɛ wɔtie yɛn a. My lady, eh, maame no a yɛka n'asɛm no, ɔbɛyɛ 55 years o. Maame ɔnyɛ akwadaa. Ahan deɛ yɛfrɛ no yi. My lady, papa no de asɛm no bɛto yɛn anim na ɔn sɛ de sɛ onya adagye wɔ awaresɛm sei no de sɛ onya adagye. Nti yɛfrɛ maame no maa no ba fie ha. Sɛ asɛm ɛtɔ mframa mu a ɛyɛ ɔno ara na ɛpɛ na atɔ mframa mu. Yɛbisaa no sɛ deɛ ɔbisaa ni ara sɛ onim aberanteɛ no wɔ he. Maame deɛ ɔno ara koraa na ɔyɛ ɔbaa no kwan a ɔfa so keka ne nsɛm no emu nna hɔ. Aberanteɛ no de sika no yɛ bank nketewa no bi. Ɛna ɔne maame no de yɛ adwuma. De yɛ bank nketewa no bi. Efie a wɔn sie no, mpampuro a wɔn de gyina yɛ nyinaa, sika a yɛde ba yɛ nyinaa, wɔn ayi so ama mpampuro no nyinaa porɔɛ. Papa no firi aburokyire ba bɛyɛɛ yi. Cars yi a wɔreka yi. Cars yi a wɔreka. Adɛ maame no ɔne ne ni ba. Ɔne ne wɔ ba baako abɛfa no kɔ aburokyire hɔ. Ɛno koraa yɛ ɔbaa nti waba abɛfa akwadaa no kɔ aburokyire. Na maa lady hwɛ, maame no ayɛ adeɛ ama no ho ayɛ me nwanwa to Sɛ wɔmfa krakye ne foto ma yɛn. Ɔse da. Ɔse ɔni ne foto. Papa no nso so te aburokyire ɔnim abranteɛ no foto. Ɛna Hey! ma waba Ghana fie foɔ a nsɔle o. ɔmo nsɔle ma Ghana foɔ nsɔle o. Malady. Ghana foɔ mɛmɛ nsɔle Ɛna o. ɔmo wɔ aburokyire Na mo nyinaa. ti Ɛna ɛna yɛyi yɛ yɛ si yɛyi yie. yɛ sɛ yie. Mo nti mo ntɔkwa nti na yɛ sɛ na maame eh, Awurade. Ma ɛ wɔn ntɔkwa nti na yɛyɛ wɔn anyini ni sɛ yie yi. Malady. Mese asɛm a ɛda hɔ no nyansa nka maame ba ɔfisi ha na m'ani Wɔnkyerɛ abere ma wɔnkyerɛ mu. kyerɛ sɛ ɔne nkyerɛmu papa bi ana wɔn kɔhwɛ wɔn kɔfa n'aba sɛm basabasa afei de krakye Mese no maame no nim baabi a boy no wɔ. krakye no adwane akɔtena nkran wofrɛ no a wonya no na ne maame koraa bɛtena fie hɔ maame na so ɔtene nka nam se fa maame no so namba ma me ma lady sɛ nnɛ Ɛna ɔde maa Ɛno me nso afa ma ɔtifoɔ wo. ɛnam bɛ bɛma ma mennim. Bra no bra yɛ boa no Malady IBJ ɔnyɛ serious. Dabi Ɔnyɛ Malady serious. eh, manya adagye nnɛ di Anaa nkɔmmɔ yɛ kakra. yɛde biribi ayɛ no. Ɔ ɔmmerɛ. Ɔnyɛ ɔmu a ɔmo kasa abufuo so no bi. Na Nyɛ ɔno. serious. A ɔda Italy wɔ sɛ ɔyɛ adwuma sɛ pɔnkɔ a wɔde sika ɛba a wɔn gye ne saa no. Malady, enti maame no, sɛdeɛ wokaa sɛ duru baabi a yɛnni adanseɛ nti ne yɛntumi nka nkɔ hɔ. Ɛduru baabi a na asɛm no ɛyɛ ayɛ hu. Se yɛde yɛn ani fam no, yɛde asotie ne yɛde yɛn ani fam. Malady, aberanteɛ no, papa no nnim no. Kɔde ntu papa no. Ɔnnim no baabiara. Wo na ama no hunu sɛ aberanteɛ bi a ɔkɔnya ne ho dwo, nti wopɛ sɛ ɔbɛtena wo na ɔsosɔ mu no a, monni ba barima biara. Ɔbabaa baako pɛ na moawo no, Nyame adom, woabɛfa no kɔ. Enti na sɛ biribi na ɔreyɛ a, na anka aberanteɛ no resusɔ ne mu. Ɛna ɔse, sɛ wogye no di na ɔbɛdi nokorɛ deɛ, na ma no mfa dan wei, na afei biribiara ni a, na mo mmienu moahwɛ na moayɛ. Afei de ma lady, biribiara ba ɛbɛsi aberanteɛ no so. Wabɛyɛ dada wɔ fie hɔ. Dada na ɛwɔ fie hɔ. Dada so de ne nua ba. Ne maame firi baabi ɔtim bɛda. Ma lady, aberanteɛ no di hene o. Wɔdi hene. Mese, papa no ka asɛm no ɔse, me ba. Na moankɔ fie ankɔhwɛ maame no. Ma, ɔnni fie hɔ, wokɔ ayɛ so ɔnni ha. Maame no, mese me. Maame no nni hɔ. Ɔde nneɛma ayɛ no hatuu. Afei na ɔsɛ ɔbɛsan ama. Ɔbaa bɛka ndeɛ bio. Meka kyerɛɛ no sɛ, nsɛm a ɔde di ne kunu no, ɔno ara na ɛpɛ sɛ n'awadeɛ nwu. Na bɛrima no, bia na awadeɛ no ne wuo no ntumi nwu ntia. Malady so, sɛ me mewɔ fani anaa me nua no, Malady, ka awadeɛ ho ase yɛ yeyere ma agu no. Wagye wayɛ ne biribi ɔ. Nyɛ nɔɔma deɛ ɛkɔ so no. Na abira pa asɛm a ɛkɔ so deɛ saa asɛm hunu wei wate bi wɛ. Kyɛ sɛ wodwene asɛm no ho a. Sɛ waa wo yere kɔ akɔfa nipa. Ɛde bɛtena fie hɔ. Abɛbu afa so sei. Malady. Na ɛgyina fon so seresere. Na ayi ɛɛ wai wai yaade ayi no to so receipt no to so. Nneɛma a wɔkɔtotɔ de abɛyɛ dan. Aberante mi atumi akɔ baabi a ɛtotɔ saa nneɛma wei akɔgye list. Estimate. Atwa de ama papa yi ɔde sika aba. Ɛne si yɛte. Na ɔma gye adi. Ɛne yɛte ha yɛ kasa yi. Ɛne yɛte kurom ha yɛ kasa yi. Ti ma lady si yɛkɔ ho twitwi ntira duru baabi a yɛte aseɛ. Nanso duru baabi a mmaa bi ma lady mmaa bi ɛbɔfo wɔn na ɛsɛ fie hwɛ nneɛma a maame yɛ. Ɛwɔ afidi kɛseɛ so wobɛba ɔfise bɛyi wadi ka ba ɔfise ha a mɛka asɛm papa bi ankyerɛ yɛn ana mɛba ɔfise ana mɛba ɔfise woba ɔfise na adi sika ne ba na woyɛ dɛn maladi mmarima nyinaa nsɔre o mmarima nsɔre bɔgɛs nsɔre ɔmo nsɔre ɔnsɛ nano na meka sɛ mmarima nsɔre na maladi sɛ ɔmo nsɔre ayɛ dɛn na meka sɛ ɔmo fa kogya mbɔ ɔmo ti ɛnɛ hwɛ deɛ ɛsɛ asie mmarima wɔ aburokyerɛ nyinaa nsɔre mo ti Mo nti na Ghanafoɔ mmaa bi ɛyɛ yɛ sɛ yie yi. Mo nyinaa mo nsɔre, yɛn ntena hɔ ɛma mo sɛe ɔman ɛnɛ nsɛ mmarima yi. My lady, mmarima ehunu amane. Hɛ deɛ ɔkɔ aburokyire a wɔdi aburokyire nkɔmɔ no. My lady. Wɔhene ni mekasa a mo se mekasa ma mmarima nyɛ sɛ mekasa ma mmarima. Mmaa bi tirim ɔden o. Ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na ɛte. Maame yi. Obiara nkaa sɛ wo ne bra no wɔ biribi yɛ. Dabi. But mfoni a wotwa kyerɛ yɛn. Ɛne deɛ wɔyɛ no. Yɛkɔhoro a, ani nyɛ o. Ɛnyɛ koraa yɛ tumm. Colour no ani nyɛ o. Madam Badu. Wɔnhwɛ no wɔmmra. Mfoni a wotwa no. Malady wɔnhwɛ no wɔmmra na wɔmmɛka asɛm papa bi nkyerɛ yɛ fia. Malady bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Wɔde bɛko adeɛ anaa? Grow fine. Yɛn kɔgye. Mogya mu sɛm a. Ɛyɛ grow fine. Doctor so mogya so ate. Ɛyɛ grow fine. Saa no na ayɛ tititi. Ɛyɛ grow fine. Kɔkɛtɛ so a wo nna. Ɛyɛ grow fine. Ɛyɛ adeɛ no ahotɔ wo. Ɛyɛ grow fine. Ɔbaa wa wo na apia abɔntene. Ɛyɛ grow fine. Kɔkɛtɛ so a wo nna. Ne nyinaa yɛ grow fine. Wasɔle odua so a. Ɛyɛ grow fine. Wedeɛ n'ani asɛe a. Ɛyɛ grow fine. Yɛn ni ayɛ koko. Ɛne ɛde ayɛ. Ne nom no ɛdɛ. dɛ. Ɛyɛ dɛdɛdɛdɛdɛ. Digital Herbal Center. Yɛn yɛde aba. Hyia yɛ kaa no nso a. 0244 596 532. Dabi dabi mmaa mmea papa yɛboa no deɛ menim nkɔ ahoma no so 0554 931 051. Hello. Hello, Ama. Yo, bi deɛ yi. Yo, ɛnka nso katakyie. Wode w'ani fam na wode w'aso tie. Mete di m'aso kora tie a, memfa m'ani fam no. Maame no, wɔne aberanteɛ no ɛtwe mpɛn mu ɔden kɛsekɛsekɛsekɛsekɛse. Ya, ɛno nti na ɔno wɔn ho sɛ papa no ne ba baako pɛ, wɔn sika mafo ne fa ne nua mu nyinaa wapam no nti ɛne ɛmfa kwan wei so nie mu no ɛna ɔnim sɛ papa no wɔbu nipa so na aberanteɛ no so wɔn yɛ a ɔbɛwuwu basa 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 basa. Maame kɔ no bi lady. Yo. Hello. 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 Ɛgya ma hɛ. Ɔhene ni me maame baako pɛ. Good afternoon. Afternoon yɛn kɔ. Ee, maa Nyankopɔn nhyira ne adwuma pa a wɔyɛ. Ye, na me deɛ no mede wo special name no baako no mede ka ho ansa na yɛatoa so. Woman of Truth results. Sompa get results. Yɛda Nyame ase sɛ ɛnnɛ yɛnya mmuaeɛ papa afiri mu. Na afei ma yɛdi yɛnkɔ yɛ berɛ yɛwɔ yi tumi so. Ei, ɛbɛyɛ sɛ my lady ne yere no wanoa biribi ama no adi o, anaasɛ ɔde ne nenam baabi. Boy, Ei, ewiase yɛ hu papa. Aberanteɛ no a ɔde no aba abɛtena fie hɔ no, my lady, ɛyɛ me sɛ ɔne aberanteɛ no wɔ biribi yɛ. Mensuro menka. Ei, metoa n'abra mpa so paa. Ɛ, maame no, ne tirim ɔden. Sɛ bɛrima no te obi maa so bere ne mogya ani de sika ba fie sɛ fa yɛ project, wɔde bɔ nkwan. Huh. My lady, me yɛnka nokorɛ sɛ mmaa no bi no sɛ ade bi wɔ hɔ nom na sɛ wɔn yɛ a wɔn nhwɛ mu yie. Na wɔn sɔre nso a na wɔn tete asɔre dɛm o. First service my lady ne yɛ duru hɔ dadadadadadada. Ɔgye ahiafoɔ, ɔgye ayarefoɔ, wɔn na ayɛ wɔn to saa nnwom no my lady. Meda ase ne adwuma. Hello. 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 Ẹja. Hello. Hello. Mepakyɛ ɔma han. Yɛagye wo so. Na mpakyɛ wo ho te sɛn? Awurade adaworoma. Yɛda Awurade ase. Mama asɛm no a woka no ɛyɛ nokorɛ paa. Mepakyɛw me ara me yere, me ara me yere, ɔne sɔfoɔ ka bɔɔ mu ɛwɔ twe mpena, sɔfoɔ no wɔ hɔ ɛma wɔgyee me yere firi me nsam. Sɔfoɔ no adaadaa ɔbaa bi wɔ aburokyire ɛna waka kyerɛ ɔbaa no sɛ me me yere no yɛ n'asɔre ba a ɔboa no ayie na mewɔ kunu. Ɛna ɔne me me yere no ka bom. Tie! Wɔadaadaa maame no ama sɔfo no adaadaa maame no ama maame no abɛbue sɔfo ama ne yere. Maame no bɛbue sɔfo maa ne yere wieeɛ no, ɛna ɔdaadaa maame na maame no aka kyerɛ no sɛ apart from me yere, ɔbaa no nko ara na ɛnkɔ fie, ɔmu obiara nkɔ fie hɔ bio. Ɛna ɔno kɔɔ no wɔne me yere no twe mpena me sɔfo no adaadaa no ara na wɔgyaa me. Ɛna ɛsɛ sɛ wɔne ɔbaa no mmienu aka Sɔfo no ama wo ɛna yere, wɔtwe mpena sɔfo ɔbaa no ama wo yere sɔfo agyaa no wo. ɛsɛ sɔfo no adaadaa bɛ ɔbaa no ara ɛna ɔkɔ no hɔ wɔ aburokyiri. Ne yere no nso te Ghana ha, ɔbaa a ɔne ne yere no na ɛtwam saa. Ti sɛ sɛ sɔfo no Nti agye saa wo deɛ yere na no ɛkɔ afiri wo soɔ no nsam. deɛ, maame, Ei! ɛdeɛ ɛne nipa aba agodie wɔ yɛn mu mmɔ na wɔn a wɔ mpakyɛw se. Na me sɛ nti kyerɛ sɛ wo yere no sɔfo no agye no afiri wo nsam. Wagye no, wagye no, wagye no. Ɛna ɔbaa no a ɔwɔ aburokyire no nso ɔsɔfo no ne ɔno nso retwe mpena. Deɛ wɔn wɔ aburokyire no deɛ waware no wɔyɛ no adeɛ wɔ ha. Hmm. Yere no nso te sɔfo no te. Me yere no deɛ wɔne sɔfo no mmienu na aka bom. Ɛna Wɔne sɔfo no mmienu na aka bom na wɔn daadaa maame no ɔwɔ aburokyire no ɛna wɔn gye ne sika na wɔse n'asɔre ba n'asɔre ba ɛna ɔno nte Ghana ha ɛna wɔn die na wɔsan di ne ka ho. Na adɛn na maame no baeɛ wanhwehwɛ no ankɔbɔ amaneɛ sɛ wo yere no no? Maame no maa da. Sɔfo no ayɛ ma maame no aka aburokyire hɔ. Ɛyɛ awurade. Sɔfo no ayɛ ma maame no aka aburokyire hɔ. Ɛna ɔbaa no wɔne wɔne mmienu no mmienu aka bom wɔ Ghana ha. Ɛna wɔn te ha. Bra kosɛ wate. Kosɛ. Me nua baa. Sese sese matu matu Kumasi abɛtena Boase. Matu Kumasi abɛtena Boase. Ɛna wɔne ne mmienu aka bom. Ɛna wɔn te nti ɛ kɔkɔbe yɛn yɛ yɛ Ebenezer kɔkɔbe ha yi ara na asɛm yi si yi. Ɛnɛ nipa tiri mu ɔdene. Wɔn kura wɔ yɛfrɛ wɔn sɛ asɔfoɔ no wɔn wɔn kura ɛ wobɛkɔm bɛkɔm saa nsɛm wɔ yɛ abɛka wobɛkɔm bɛkɔm na sɔfoɔ bi taa akyire ɛna ɔyɛ nneɛma ma wɔn. Nanka. Maame ne mpena no no ɛ wɔ ɛyi bɔyi no wɔdi no wɔdi maame no paa ne maame no ɔte fie ɔno yɛ awɛ sɛ ne ba no di no ɔbusuafoɔ no nyinaa yɛ awɛ bɛrima no boa bɛrima no sɛ n'abusuafoɔ no na wei na wei na wei wɔboa. Ɛyɛ awɔ na ne nti na ɔyi abusuafoɔ no afiri bɛrima no ɛyɛ ɛyɛ ɔmo suban ne na ɛyɛ ɔmo suban ɛyɛ na aburokyerefoɔ no kɔka biribi saa kyerɛ ɔmo ɔbɛyɛ wɔn adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔgu na ware ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ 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 deɛ ɔmo a wɔte Ghana deɛ ɔmo yɛ no no wowɔ aburokyere sɛ yɛn apa a ɔba wo ɔbɛ bɛrima kɔkyerɛ aburokyere na sɛ ɔwɔ yere wɔ ha na wafa obi wɔ ha wɔdi no na wahyɛ da ka biribi na wɔde adaadaa wo. Mepatɔ na ayere no ne ne wɔ nkwalaa. Me ne no wɔ mmaayewa mmienu. Ee, ti nkwadaa no wɔ yi. Nkwadaa no wɔ ɔbaa no. Ɔte ase. A sɛ sɛ. Kɛkɛ me me pɛ mo ɛma dwom kasa nka mɛba hɔ dada. Me pɛ personal number paa na menya. Nyabotrɛ yɛbɛ yɛbɛfrɛ wo yɛbɛfrɛ wo wae. Me pɛ wɔn kɛkɛ personal number bi nya. Yafa wo number wo deɛ ɛnha ho ɛnha ho twa so. Me ba sɛ ɔse. Yafa wo number no yɛbɛfrɛ wo wae. Mate. Hwɛ me nua baa, hwɛ, seesei deɛ ɛkɔ soɔ, seesei deɛ ɛkɔ soɔ no ɔho, sɛ wo wɔ, wo, ɛ, ɛ, mmaa no a ɛwɔ kunu wɔ Ghana ha no, mmaa no a ɛwɔ kunu wɔ Ghana ha sei no, wɔnya ka sɛ wei deɛ wei pɛ m'asɛm ano ano no. Hey, Nyame nhyira wo, kafra. Yo, wo deɛ, bye bye. Nsɛm gu bank yi o. Mmaayewa yi kyerɛ bi o. Wɔsɔfo wɔne gɛɛ no aka bom ɛna wɔn akyere maame no mu gu. Hello. Hello. Abigye frɛ papa invite no ɔkyena. Hello. Hello. Ɔhene mi mpatsɔ mi de fɛn ɛ mi de last mi kɛse fi asante maa pɔn. Yɛn ti o. Mpatsɔ asɛm deɛ abɔ mi sisa koraa na mi bisa o sɛ sɛ mi ni obi ɛwo na mi hwɛ mi ma na mi si mi nware a ɛyɛ bɔne anaa because nea yɛkeka deɛ mi yɛ young guy ba ɔyɛ kan tuma ni so. In fact, nea ɛma no yɛ no, sɛ me papa a ɔwɔ Sefwi Asare no so aber bi a, n'asɛm a ɔka ne sɛ, Sɛ daakye minya. Yɛse Kevin Asamoah redi ne birthday, ɔmo na Asamoah ba redi ne birthday nti adagyeɛ ni po so. Wanya mfie sɛn? Hello. 6, 10. Yo, yɛsrɛ Onyame nhyira nkwa tenten de ma yɛ ba yi. Onyame nyini firi adom mu kɔ adom mu. Hello. Hello. Mpatsɔ, madam wo te sɛn? Awurade adom o. Ah, mpatsɔ, ɔwɔ deɛ mesrɛ na makyea Nana Abrampa, ka kyerɛ no sɛ maame bi wɔ Sunyani, ɔso ɔpɛ n'asɛm paa. Yoo. Ah, ayi, me, Nana Abrampa, Nyame nhyira no paa wɔ dwumadi a wo, hello. Yɛte wo nka ɔba pa kasa, kasa. Abi yɛ yi nfa last call ani nsɔre na me deɛ maame na ma ne ho koraa yɛ me ho. Hello. Hey. Wa wo kum. Ti akwantuom. Timi kɔfa bɛrima de introduce ne ne ka bom. Ebu ku. Mesi awadeɛ no koraa no. Ɛdi awadeɛ a. Hello. Hey, wo bɛrima deɛ a yɛ crusade yɛ o. Taa n'akyi. Hello. Hello. Pàtó yɛn tie o. Hello. Maame kasa wae. Good afternoon. Afternoon. Ɛma wo ho ayɛ fɛ paa o. Meda ase. Ɛno ano no. Ee, abɔgafo nso ahunu amane o. Bɔgafo ahunu amane papaapa. Sɛ Awurade Nyankopɔn nka ne ho na ɔmo na papa. Ɔnto nsa ntena ase. Yɛmfa last caller. Hello. Wayɛ adeɛ paa sɛ ɔkɔbɔ bɔɔ saa dua no. Wayɛ adeɛ paa na sika nso deɛ ɛsɛ ɔgye. Na nipa sɛ ɔyi so koraa wayi so deɛ a ɛyɛ. Meda mo ase mede mo sie ya. Yoo yɛda ase abusuafoɔ yɛapɔn wae.